wa bema o ha this an empire bu mu ayeden papa empire bu mu ayeden nim senti America sa because woni Nyankopon atentam on sembi ho so pana 3.1 wa hina yire ya bu asiama on so o ha ofri asre so Lake Road atonso sre so na so for your body nim baby ofri dey bet ofri baby ana ofri baby I'm pacho ofri baby yo o kai okromudi me ka me krum kode pentin ya ofri pentin pacho wan apeja hene ye mi so pana 3.1 apeja hene oye onua me wo fa pa ma me nechi ti ojide sa konwa no obafuru bi na akonwa no de adawroma nyame dwuma ne ntinti me mforo sa adawroma okay mate me da wase nyame dwuma ne nti adawroma onti me mforo akonwa no o ye nyame dwuma adawroma aya de o su kantan kranka be ma ofiri kumawu only say onye very regular on time coffee pinti kumawu nkwada no omo se dance no so sa je say on ma nyini kakra na mako bini no na ono so asese akonwa da fika ya ode beba mama ye bo ade akonwa akonwa da fie no so mete akonwa so omna samwa okay also free kumawu also free kumawu okay so pana 3.1 yo what this year kumawu also for ya kejagum ne enne ya be kejagum enne fie ene nam torchlight na yeko swedro drivers torchlight ko an nam so ye togotem pikaba ono na sese ya na omiemi afide ne funu mama ye ne yekejagum na aki minim sa ki wo studio yo aki wo ho na ene nana ya so ho nana na wodu ti aki so boa no na bema ya beka simbi bema ya oba ha si beka simbi ansa na okosisi yi ya freno Rockefeller na ose no ana meka suba asem no akisuba na mede ma wono no la be so no ni suba na mede ma aki no sa aki mpere ho asem na ose aki on pekasa de na in fact 3.1 ono na kan say me de ose aki no on pekasa na nso okay o manon pompono ho ansa abusafo yaba no na yaba krantie ne ma omudru afuo no mo se na ma me se aburodi nyinyini wo se hwe kwasea yesi nyini nti ne ba ye aburo nti ne ba mutwa yaba no de ne yaba krantie mu pie wofuo mu a wo se yanyaba nti mutwa mu na sew Asem o panyi bi ne yirete na kura na ta aka tete ne de oba wo adadua na wutime ko yire ho kama fi se ne nro ho na papa no ne yire de ha ne yire na wo ho de wu ne dai se me bedroom ni me yire bedroom ne nyo ana mempe ne me yire mpe ne won ne da na edi boso me no na oba ne da hukum na papa no ne nsa nam ne sere ho so pana 3.1 mo pitiri so no say afa ni manya boso me papa nse me de be peda me be hwe se wo count to date no ti wa ka
boa papa ne boa Ko pa ho ba ne go no ho ntin ka obehwe Ora bi o be pa da o so check say oba no bu so kanto a se na 40 days that's ya koye se be ma ye okoto okoko obi edem okwo panty yo. Sasa wana ti o. Ai. Sasa no na o de ba nu no. Ana oba. Hey, aja be ma. Wa go for be pa da yo say ha. Me nim say obeka. Umu ya de. Me koto ne days nsem de bro. Umu ya de nti. Me am say ma de. O si se ni na betete. Ana say embre no so the same thing. Yo. Na oba no wo che akokọ nam ho e de aye nkwai. Na odi je na gu ho ne makama na oto de wo store bi wo ho no maba ma ye kohwe na etu fra na msa no e ho ana oyi baako na odi akwese adwaye ana wo wi aduane juwa ne ye yamam aduane ye de abro na na yire no bae ana na yire no so hwe ya be mani ho adi so akono ana obawura adwaye akojonso PS wa be ma panyi ne gina ho akoko ese etu ya na aja kwaku azese da bia wo ye nkwa amhwe no wayi no wawe ntimi de we ba je wi ka ho Jinari Fakan. Abusafo ya damase se bribia amowi konfo yeso oba fie no anya we a no bie pa ukura ba no no matches adaka krobefa robo tontro befa na wanya hwe no bie pa pa siso waka so obebo ka robebo ka by all means ya damase mo boa pa ma sompa dwumadi na ekoso pepepe wano efri dwade kono ene ma ba sesa kakra fi se ya de adwaton de nyina be gu so kama pa one of person sponsor no wo nyina ye ready na bosme ne so ye no na ya twentwe ne ma so kakra ti sane tie bia ne ma ebeko pepepe wano ya tia abusuafo a mota ya chi wakonu ya san nyina so ante akosua sama sapon akosa ukunu ene kwaku yabu atakora ya wo sompa FM ha ya tia pa mo chichiyore news site wo marketing department mo chichiyore news site wo KY ya damase pa afi abna sarakoba Sara ne boutique no a international boutique ya friend hade na twade uremu a untimi mpue wabra won twade na wa ya na mkatai na abra na obisa wase crew ni nyina nya so hwe crew ni nyina cordially invited Radio Ghana bof no no ya kwa ne ba fa Asem Empe Nipa Asem Empe Nipa crew ni nyina o sa no mani na ona create ntia na nyama Asem Empe Nipa and was here nyina yamra ho was yamra cordially invited Radio Ghana for bro no na say ya kwa attempt 13 woman na say we there ya nkwara na ehu RSVP on say invitation bia RSVP ya na eguase na yehu ese rasen still very plenty na just aduane wase but French forecast be respondez s'il vous plaît please respond respondez s'il vous plaît na yeso yehu na ya for say rasen still very plenty I'm very sorry. So, we'll be at 13 terms. What are you can call the me uncle? Some are in Casa. When you obey and fast, send the Boomsano. I appeal for food. Also, I'm talking baby anymore. Oh, master.
Okay, drop on so him also Metiao. Mo drop on so and about for touching a boa. Or yeah, come on board Massahene. Metia Munina Bodoms drop on so at Yamahima so. Antenima Yetiao pa. Tony Blair, we amazing. Greetings to you wherever you are. Tony Blair. We amazing. British Prime Minister. I know I'm amazing. We are tough. Tabu now. Not a buhine. Yetiao Brahim Bruni. And as I when you are by drink wine, was what child? You drink wine, was Medina Sopa. Okay. I was there for young court and tentem. And now you were for 2 na enough for 2 ya to this say tune your mind. Share said the Yakupon bo nipa no. Onipa dwene no ehuri huri o enyina faako. Na wo nipa da sani anyame abo wadwene da dwene no. Ana ese bibia wo tune no mind, tune no na kire say ebi a radio na wo pe GBC na eye chichire ntoso ye na ha na wo awachim no. Uchim na ko tosu ya na fe ko kama and tune your mind no eno no na mo ma men kira semi we mo kire mo yie pa hwe onipa da sani wa adwene adwene papa adwene bone emom wona sa adwene no ekobone a wutim na de to yie hwe ka ekure mu aye kan wuja na se no ankwa abekwa kohwe go temesisi a enti na ebuni di city a asimo no fine bicycle ne moto pradiane abobo ye nyina se wuja no a it will go astray ekobasa eti wona se wuchinchim wa de na wo watiu no na wo de ato yie so de metre no wona se wutiu wa dwene no se wantiu wa dwene no a se abiribia ensakura na ase megya nom by all means adwene no ebe ka ko me na be ka tse wo obie ni wo be jansa no now say adwene no enko se ene de nkakotwa last one emom you have to tune your mind when I saw the uchi adwene no esi yie na say onipa ntimi tune mind a ha I was afo Mmrantehene no a na yire ka chen se kanama akura che na nimonyam no eba manimu no oba ni debem if you say ni kunu no mote ba bi ani ana wo yire no wawo ana oba na dwene ho se akohoma mienu no mpese obebo na nwumre wo be mo bi sika ya aduane amansa na yeso ya aduane ha dinti ya ya aduane a na medibi ama me nnuai na chiri ma mienu ana aba wo hwe no na medibi ama nnuai no de abrew ampani ampa nwumre bia na nnu ya de aduane akoma be man se be man na wasum fidie wayo nini wasum ne ho fidie ti da bia nwumre bi nsu otokra na akoda edi chinye enam sue mu de waduane ebrewo o de aduane ebrewo na wo da na ho akwa na waso mu da adai so no problem dabi mintumi yesa ai ke na obey watete na ntoma nyina mu pese wone ne da na ababa wa gi ne ho teatea mu na yesa ni pe ba no ofere ababa wa asesa ne ntoma ya tete nyina na panty na ode ye evidence be chi ni nua on said bia na wode aduane ne kɔ achi na adwene no efiri ne papa be echim na nkese be ma ne tiu ne mind it 2 years da bi me yiri nuanie eye blasphemous eye busu 70 and say me yes what me tiu ne mind ana kɔ ba sa na ne yere ka chen say wo krama akura che wani munyam wo ya boa papa asem ne be du manim no na me bu ya be ma no fo bu ya oba ne bim oh oban mum na de be man na de beto am se ni kun ne yere adinata ne yere aka simbia se na eye ne ya pa na me be ma it is wo so oban mo so na ma mi se na ye bibisa na me ne di agro oh we Jimmy for papa abusa for ni America ne se mada se oba bia otwam o mani mu ho
oba bi otisto obia no omani mu ho no adwene ne ntimi ntim koto no so nyame wa anya adwene saa by all means adwene ne be koso na wati wo mind ni yie say we ya so stress na say kase a be ka tro say by all means adwene bi be ba tim say nka de sika bi koye sei koye business we na nka onya de be sei mu a anka be ye you have to tune your mind wakoda woni tie kura no ebetima ba say bonsam betima adwene na to no so na we sofo that is what Satan do we ya sofo me ka tro say asoro ma no better freebie one way ya good kind of sa one way better freebie he by all means he bonsam betimi attempted wadwene be kwa kosi asoro ma no ba akoso fi say asoro be wo frɛ no ase de obesi agye so ase de obesi abre ne ho ase agye kɔtɔ ade bre me titiru bra sofo yira kɔwo o so hwebire mu no sofo wo yire kɔwo a so hwe kropoto pa na wahia no so hwe kropoto egye gumu 93.1 Bamis bonsam betima adwene na kɔtɔ ho oba be me ye wadamfo ne girl ne boyfriend o wadamfo kunu ma no ya mo hweye e wo sa de ne ho na wo hwɛ sɛ oba ne ne di nkomo o me kunu de me tene so an ma sɔre o be me o mani hia ma hwie o be me die manwa no a kama hwera de o na wo keka na de bi wo ho no adamfo ya bisa o na to ne say mi ura tobre mi o no wo sesen no hu sa tata de e wo ho oba baomis bonsam be chim wadwene akoto wadamfo kuno so so ne besia you have to tune your mind me catch it all say nipa want me tune in mind wa want me chim wadwene to ye no oh ade wo ye da ho ni wura ne beto ho ache ne nanka kofa nanka wo de ko jama wo ye topa wo hwe wo di rumazi sesi a ka no ho pass bi Gray ni ekurawo. You have to tune your mind. Forward you to ye. Jimmy for. Ayasemu. Wadam for ye and I was the penu no one penny about day. One penny. Man baby somehow. Bi kura gu akire yo obi kwaso oba bi pe wose oba asma mekan se openi a ayasempa wa ampene so ya go 93.1 ko na nse ayi adwena bonsam de ama no ya de janka wi ase nyade na so ya de ani a no kura ebedadi abusiafo ne american se moma ye tune your mind se ne tie bia oba na otwa mu no ade we se be ma bi sente saa o meka ma mintie oba bia wo twa mu no baomis bonsam de adwene wadwene satellite ne beto oba no so ne wa yi wa de hwim ebi to Joseph 45 yele no o tesoro no afede 93.1 yele no so po ban force na na kai akoda na wuro no shirt man no me no obi yes edition na me kan na akoda say hey sa ha na say wono a ko betiti adi nanso emwa okay abusian bo sambe chimu adwena atoso na yi wadwene no fast yi wani no fast you were son of fast 3.1 anyesa Asem beba okay omo wo ho ane so ni ho kata cho wadaru mame ho okay ho pa o bi kan na oni bi kan wadaru mame obi kan correct for 3 points according yo kata cho me das so mame kwanya yi ene fie na eboja ye bibia betimasi atefo bibia ebesi bia esemo ya mo fanche ye
Sumpana 3.1. Katacho, and Shiandi. I know thing. Na a fidia. Mitimaka said, Nasama can a fidia cassette me you be. Sa asem with me you be asem mo bia man unyatwom. Bia no bet man unyatwo we oba we be mo man unyatwom. Because ye ni mani bia seven bread and nikro na nete do pe bi o ema no. Na so ko be ma fufu. Ebi dia nchirewa. Ebi dia de ayi kama. Ba ne kru dia na anso nani. Ba ma bi one ne yire ehwe moving. No ba so. No bay ba mai kamfo na ba ho fe. Wa hwe ba ne lex. Wa pe na ne yire one ne to se kwasi. Jese mi amene o tia de. Me sinsa me waro da ben wa kamfo mi se da. Katacha na sama wo de aba no. Ajinja amanfo pa hwe. Sa fidie wi. Me de bia me ka me so we sofo. We sofo. Ho na meka ko because omo de omo ye nyame akoafo. Oya father kura betimi. Father kura betimi. Cause kwante bia no na mafa to mo so. Na ya na edu me bia. Blache ya na ese kwanta dem. Ene sa asem we ade bia. Ya na edu me bi ne se utifie na utise se sofo enye omo nyina sofo ni binom aye saade na. Ya na wotoa ususu se bo de be kan se o ye nyame nipa o sa ye nipa nti bibia betima to no masa eno ne Mmrantehene wa tune ne mind ni ye tio ade obi betima to he ye ne tie yi me mpenya atwomasem ye nyina dwuma bi kura ne ye pon ana se ye tesoro wa se be ye kanfo masa obaye akoye ho fe onko Oh, odi fa no. Oh, me mo udi. Oh, what the no about. What the no about. Me say, ya de na nya menua no. Me nua no. That's what say. Enti me no nante man kanfo obada. Ha. O de si. Me no nante mo kanfo obada. Na nso no bia na wo mind no, wo se ye ntwi ne ye man no nche se wo kanfo oba kwayere no. Me kanfo oba, me no nante kanfo oba. Oh, na no me no gina soro ha, se bi mpredua sa. Hwe. Na oba ya tanta. Na oba ya tanta. But the only funny oba kama. Edum bia mum me nye sad. Oh, na usade wo. Me no na gina ho. Ana seven previous. Na me abode efo. Ana so oba nyame bo ne kama. Oh my God. Wa hwe ne shape. Hey, wo kesa wo nka abone o sofutie. Aye nyame abode. Me kwa me ne wunyina hoda. Ajefo mu cheni yo. Sofu de o kan so mi na hoda. Abraham no tun se de no kwa pon na Jose koto na mo we. Me no me no. Na fo. Ya pon mo go we nam. Enra ye fa na ye nu makai kakra na jai ko pe. Eti tese no ka fa. Enti no me sense ye na mo da so bata ho me hu ade kro. Me ko no di machi. Ena wo gina fidie so se wonne me nante da na wonne me nyina hoda. Oh, baby I ka fo. Me no nante. Katacho di asem ni tie nie. Ena asem na wo de aba no. Mo bi anya ne ho nya atwom. Wo de ko ni ano de ano den. Me sa asem a woken. Ya hu bi ye gusu hu ato. Enso ne. Hu ya. Sa enso ne wa me ate ase se wo mind no. Se uti. Enya de bia na hu a seven previous na se wo mind de che se ko. Dabi. So ese se drum bia otum sa de we menye. Hwa na no ye nwie ye obetena ha ya. O kana se mu se na obi e kase drum bi ho no mu a. Obi timi kase meme se nsame num biem. Ampa Mmrantehene onum biem so ampa. Yeah, what tune mind. Obi so na dwen se ono so opesa ko o gyan so ontimi. Mind na ye sa de no, nye obi a na timi sa de no. Enu ti na se ma wo de abayi. Ekoma wo bi biare we obi anyi hu fi obi amu amutie amu hwe yayi obi atimi bia ya open be bia ya open omu TV newsroom ho ni ade we mi nwan ya otie obi ani obetima yi no fi because Mmrantehene enne ma no ma ba ne nkura no mo ayefe e wo kwa bi so wunna madum ni ade a sha wunna madum sha ya hanim sha ma yi twam a yetimi kanfo ne mu ma ya ne kanfo nyame abode yan kanfo ma ne nwura yi mu eti mo bi anya ne ho nya atwom hwan no so oba wi so o wa yire no nkanfo oba bi da hwan adwen no ba bi o kwa na utimi hu na katachew nya mie ne kura ni remember no ebi hunam na emre
ebi nkwansuo na mmerɛ minim bɛrima bi a sɛbi mpɛdwa so on there ohun sɛ sɛbi ɔbɛdwa so kora na bɛrima asɔre so problem yɛwɔ nim bɛrima bi a sɛbi ɔbaa bi kɔ a wɔtumi de n'adwe bu ne sɛ yie wɔ bɛɛ nanka me bi no ɛbɛyɛ me ti mu sɛ nanka ɛso wɔyere o saa maa no na mɛrima no ɛna wɔanhwɛ yie na wo ba baa wɔduru age bi hwɛ ɛwɔ kwan nyankopɔ fa so bɔ bɛrima na ɛwɔ kwan fa so bɔ ɔbaa ɛmaa no de wɛ nyame si bɔ ɔmo no ɔmo nyini no ɔmo age bi a ɔmo dura na ɔmo nkwaboa no na ɔmo ɛbɔ de ɔmo ɛyɛdɛn ɛyɛ akɔnɔ ɛno to yɛ bɛrima bi a na saa futu sɛ ma mmeranteɛ de bɛ ɛsɛ sɛ wosua sɛ ɛma wadwe nyɛ wo sɛ adeɛ bi a ɛsɛ sɛ ɔkɔyɛ na ɛsɛ ɔkɔyɛ because nye ne nyinaa ɛna sɛ bebrɛ aduasa ɛbɛboa wo ɛyɛ futu sɛ mpa nti wei woyɛ sɔfo wɔ dan mu ha woyɛ sɔfo wɔ abɔnten o woyɛ hwan yi o wo a wotie yɛ no mese ɛtumi to obiara me nua no yɛakamfo ma pɛ na mmom no deɛ ɛwɔ mu sɛ yɛwɔ mu deɛ menim na mmom no mmienu no yɛakamfo ma nyame abɔdeɛ ne yɛkamfo nyame yɛ ade na wokamfo a nyame yɛ ade na kamfo yɛ bɔne me nua ba na me no akamfo ba bɔne me no akamfo ba ɛtu kamfo ba oh na sɛ makamfo ba me kamfo onim wa ɛkasa sa atiefo mu ntie ni o ɛkasa sa wo asɛm a wɔ me nyame ni panka me de wiase mmeranteɛ ɛnɛ na meka adwene timi free ne direction and ya woje tum ne kwanya me anim ni ne kwa bom pusa aha ɛnɛ mo pusa sɛn ba ne kwa so kase so fo eti woni akamfo wo tu ade efe wo papa me nuanom wo pa ade efe enti sɛ nyame abɔde bi kwa sɛ bi mpraduasa na wo kamfo a ɛnya bɔne ne mo mnante akyerɛ sɛ ɛnya ade bi a wo kamfo bi a ne sɛ sɛ wo kɔyere no ɛsɛ wo tiw no man ɛsɛ wo tiw no man de ne yie so for wo pa ade efe wo so wo pa ade efe wo pa ade efe na ta de efe pa oh nyaatwom asɛm na yɛ ka ne ani o enti sɔfo wankasa wo baba enti wotimi nyina wankasa a baba ne ho on dem me bansa me aha na wadanfo baba e de on dem timi nka yo sɔfo kata chaw sɛ o nyaatwom kata chaw de fansia mera se na si awie ye no ani be hu chane osofo nana me da se mandate na o de na obeka min ka hwe mandate adwuma we de radio adwuma nyi wadwuma sa ne kura nyame anim ni won se mi won maka mi a me ho kura ti mi fo abefo because adwin no emu da ho yo enti me se twede mponyankopon se sorry Ompeja free and non for nyina dom kese ya no sa ho ne kasa ma So, 3.1. dom kesi ya no de beti mi aka wo de kwa asɛm no go straight ma men kama asem untimi lande na me na we ko na nda kwa we brain ene fie o ya na se bi won ma ka ya na won ti ase o kwa twitwitwi ni pasa wo de kwa asɛm nka ma na tete mi da lande ene futu se ma de aba wo de hwe blofo na mi wura fi kakra because blofo ne ye nche da nim o se team your mind radio no o chinchim no ha wo chim ne de ato yie nti bibia wadwene no e be free correct direction wo right direction na ko wrong no what say chim na to right direction we ama manwu say e kwan a Satan ye say wo de Kristo Yesu be fa so no nge say Kristo Yesu enwu say me a adom no kuta me no ana obi be fa akira be ka chem se mi mfiri soro abrosatenten so Kristo Yesu emra mahwiase na abofo ababe abekura me ana se me na ne buoyi paano na ene na nam ye hu se sebe se o ya ade na se ede wo haw beba se wo gina yi na wo ma wadwen ni egina yi ko bebia betimi ato 3.1. oh na wo siri mi problem ni salande wacho mo ni pebro asa me fa so etinana me ko madafo be nche ni onya ko na wo gina fon so na yo okay Martin oh yeah Martin why Martin odesa wo yi fon ofi na so na yire no so na o ya de o yi fon ofi no so wa bre nana me da se oh nana de e kan na se ade de hu a e bia obetima hia bia ka obetima hu obi fie se abrese etimi ni nyina efe but said you can no bibia timi tani wadwe obi wo kra no hu obi fie kro na adwe timi sesa
ɛkɔ ɔbɛfa so ɔbɛnya sika so ɔbɛkɔ akɔgye sika duro sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ adwuma a ɔbɛnya sika de akɔ akɔyɛ nti adwene deɛ ɛtumi tɛɛ ne na emom ɛtumi tɛn ne kɔhwɛ ɔbaa bi so ɔbaa bi yɛ anya ɔde so nana ɛnyɛ ɔbaa nko a o ametɛ sɛ ɛno ka ho na ɛno nyɛ very important saa o bɛɛ na yɛn fɛ na ofiri bɛyi Sampana 3.1. na ɛnyɛ very important saa wɔsi sɔ drivers ɔmo yɛ dɛ yi ɔnam touchline touchline nko ha ɔntogo tɛm nana mi sɛ ɔnyɛ ɛmaa nko a sɛbi ɛmaa yi nipa sɛ ɔsɛdeɛ na yɛn nyinaa yɛ ka sɛ ɔbaa deɛ wobɛtumi ehu na ɔɔkyia na watwem akɔ ɔbaa bi nyɛ sɛ bi a ɔkɔhyia akɔ kanfo sɛ ne ho fɛ daabi ɔnyɛ ɔyere ɔyere deɛ wobɛtumi akamfo no eti wotumi yɛ saa na me kɔ m'anim na mede bɛsie na mekyerɛ sɛ abɔdeɛ ne nneɛma nipa de yɛn nsa yɛ ɔho yɛba studio wɔ nipa na ahyɛ daa yɛ ɛfɛ eti sɛ wɔnhwɛ ne yɛ a wɔadwen no ɛbɛkɔ akɔkyiri sɛ obi a yɛkora no adwuma wei sɛ ne sitiɛ ka wei ɛfɛ eti yɛnkɔ akɔdum na yi na mekɔ ka nti mekɔ kɔ ɔba asɛm na kɛsɛ oni bibi mekɔ aka kɔ ɔba asɛm katakyɛ oni bibi aka bibi asɛm na ade fa ne nye studio asɛm ne yɛka mɛda ase ɛyɛ ɛbaa bi a wɔde afa no yɛbɛfa no kɔnti ɔba asɛm so dɛ mekɔ ka nto so tia nso wanti ma lande menkɔ ka nto so deɛ wobɛsɛ mekɔ ka ɔba asɛm mekɔ ka nana agye wo sɛ masa wɔbɛsɛ wokɔ ka sɛ ɔba nkɔ ɔba akɔhwɛ ɔba na wo ba na hwɛ na yɛ de na nya na wokɔhwɛ ɔba nya yɛ dɛn wokɔhwɛ ɔba yɛ dɛn ne sɛ do yira wa no wanhwɛ na hwɛ wa na sɛ ne ma wa no o ma wale no masa nyɛ saa de no masa asa yɛn biribi ka ya asɛm no sɛ obi wɔ hɔ a ne yere wɔ hɔ no wɔyɛ bushop ɔyɛ ho ahwan wɔde ne twempra nsa na ebi mebɔ wa no sɛ metu ayi ɛde asɛm na ɔkɛ wɔn na ɔsɛ yɛkata n'ani ɔsɛ ɔkɔ wa do makɔtɔ apɛtɛhye na makɔtɔ maadwa kyima kɔsi hɔ na makɔtɔ apɛtɛhye ano eti sɛ wɔyɛ ho ɔfa eti wo kanfo ani Na sɛ wo yere deɛ yɛ wo yere. wunya bɛma ne yere ho ɔfa na kanfo sa wo yere ho ɔfa Okay. wɔyɛ bɔ ne adwe timi kyim kɔ o bu a eti na ɔsi ti no mind ɛne ɔsi ti no na mind me nso bi ɛhɛn na mɛka sɛ adwene bɛkyim akɔ ne wati no Sɛ ɔman wɔti kɔ na ɛtimi kyim kɔ bɛsi fie ne agyapadeɛ ma so wadwe baabi a bɛbi wo afa. mɛda ase nyatwe hene ɔhene yere wode ɔba asɛm koma yɛ wo dɛ saa dɛ na nya me na yɛ wɔnam firi bae wopɛ ma asɛm dodo yo mate me da ase me da me a wode fɛ wota ama ba dabi nana ɛda sɛ na ka me sisi ni awie yɛ da woyɛ ɔmono si yam na sɛ wɔwɔ confidence bi ɔbɛbia bɛhunu bia ɔsɛ ɔfrɛ no adɛn Kɛdɛkyɛw, dabi wada Roma. ɔmono is never never like that Bɛɛma bi a Ɔmo nte wɔmpɛ saa. ma asɛm biara no, mehu ne bɛɛma yɛ a wɔyɛ. Sɛ bɛɛma bi a wɔse wɔmpɛ ma asɛm no, wankasa na ebia na wonim dɛ wɔ wiase. Ɛna wo nsa ni ɔdɔ. Saa na mɛka no. Efi sɛ yɛ maame mo. Ɛmaa mo frɛ ma ase ne ba yɛ mɛɛma no nyinaa ne mmaa no nyinaa yɛ frɛ ma ase ne ba nti sɛ wo maame a watua no nufo ano na watete wo anaasɛ sɛ wompɛ ma asɛm deɛ a dade lomba baabi a wɔ biara mekyia no ɔsɛ nyame nhyira ma a ɛnneɛma ɛma afa mu no ɛyɛ ana ɛni enyan ɛya a wo sɛ wɔpɛ ma asɛm a ne mpɛ ma asɛm yɛ bɛɛma a wopɛ ɔbaa bi asɛm no na ɛnyɛ bɔne kwan so no ɛyɛ bɔne kwa so mo deɛ deɛ bɔne yɛnwa ba me ba me mama akasa wala wo ma hwɛ yɛ no te yɛn na nse wo hwe jeans bi ne top bi ti asɛm na meka ne yo emrant sɛ dan yɛntwini sɛ mekamfo it doesn't mean sɛ ɛsɛ sɛ sɛ me bɛyere ɔmo no meda ase na kɛtɛkyɛw bɛɛma nyankopɔn wɔbɔɔ nipa no Sampana yɛwɔ 3.1. some sense anaasɛ sensitive areas anaasɛ parts bi a ɛwɔ nipa ho yɛni ɛka ho ɛna afei nso yɛhwene yɛde sɛnse adeɛ yaso yɛasɔ ka ho bi ɛna ma deɛ di mu atintinman no ɛyɛ adwene no na adwene no ɛyɛ anyankopɔn tɔ da bi ameka sɛ ɛdi sɛ yɛnte naseɛ yi a wɔn sɛ yɛti no baabi adwene no hyɛ mu no ɛhɔ no wɔde hwene no aso ɛne ani no nyinaa nso kɔbɔɔyɛ adwene no ɛne ani no ɛna ɛkɔ adeɛ biara ani no ɛbɛbɔ soɔ biara no na atwe de ama adwene no ɛna provide sɛ ɛna ɛnkɔ ha sɛ no mu sɛ maame fa ne sɛ nanso no yɛwɔ biribi a ɛfrɛ ne self control ne sɛ wankasa no wonim sɛ adeɛ wei sɛ no mepɛ sɛ mekɔ ho ɛyɛ me sɛ menkɔ ho baabi adwene no fa no nyɛ ɛnyɛ na watwene na si kwan mu tune your mind kɛtɛkyɛ na menim baabi akɔfa wɔayi free but nyankopɔn hyɛ ɛnneɛma bebree wɔ hɔ a ɛnɛ mɛyɛyɛ mpanyimfoɔ yɛ bi
enkwada ye binanso enye papa esense panyimfo anase wo mo di kan na ye nti no ama nkwada na wono ba no so ahu se bia de panyini ye na bia ye nti no wono so ye na so no bia was self conscience ya wode dwene wo ya de na se ne guilty conscience no eba musade ya me ye de eyemfonso anase enye papa was me tune me mind and back to where it should be. Yeah. Eti dia wo kan dia ye enne nipa beble e bokro no obi wo ho na yonkofuo binom wonum wo suban bi mu a enye esense wonu wo mu nanam ni nti no eye ne se won ko ka hu bi ka ko ba asem ko bema ansa na oba ya fa no kranto ansa na bema won ko fa wo ba no wo be hu no wo be kokoda asa adwene ho o first guy o fa no hu na ko fa we wan hwe no good edan ya ni pande wani ni de ade bia ni behu bia na be kwa akohwe na emom no ye ka ni se wani na kwa akohwe no etwe ma wo adwene no sa wo hwe na ye bone kwan so na utokwa so ye na emfa papa mlewa ketache oba ma see you should tune your mind back etiene ya niema bia wo ho aye enya papa obi wo ho ayonkogro ne yonko no momudo mo ho hyakro no bom we no mu niema ensemfatemu gayism lesbianism esansa na damfo no ntiro to ana ma obi anase ne maami ana ne nuano no spise bia eno ye wo se wokọ bia dane na dwendwen enne wese ye futuo di amayen bia wo dwene ho ade bi kurampo wo a temto se kokoye na so no nim se wokoye a enwie wuye ene ketache obe ma doma buaye wo se ye ma ye nimra ye ho so na ye ntune ye mind back wa wo dwene se bia obekwa koye bibi na enso na ya ne ka se honkronkron ya wakasa kire yen enso ya da ye ntini ye ade bi wo ho awokoye wese jai wadwe ye o se jai wan hwa ne ya chew na so be hu ani se bi so se kokoko obekwa na afa ne ne akwa akwachew ena eya ne kwa wie mi hu yanka no etie ne wanya afutuo ma ye se yesra wo bia wo ye ade bia wono ahu sade na wo ye no enko wie ne ye wanhwe be kwa akwa wie prison wa brabo be sei ebia pese wo de wo ho edom adwamamo anase bia do ho ekobokro no fo bi omo bokro no wo mo checheche amanfo kidnapping wo mo ye niema boni bi mesraw enne ma wani mla wo so na chim wadwene back ebla baby a wo se wo no said ye be ya wo so no ablabo ne kakra ubebo ne ye na wo ko wanim na bibi biara so atimi aso ye kata amanfo mra homa no so ne ye hwa de amanfo mra homa no so ma chuku no tev kra ayo ana ka say o ka to me de so ti So Pana 3.1. okay we have our so yeah go hello Okay. yeah original Nigeria yeah you sabi me well Over. ahuri Over the Fresh one was a bigger for. me that's it The Mukipanya, and the ham papa, let's him a more so. I'm to market you, say, yes, so more point, and said, yeah, no problem, is a mo yeah, me told me to you, so only in talk of that plot, you want your father, 500. After the mention of plot, what? Aha, hey na be be ma si wo so ye na ye record why me say hono repeat na ye record afidie no record what say obi say ma me plot I'm a problem here to Hene, they are to be bought, Mano. Nigeria, won't ha. Or tell me what I plot me from my watching. Quarter. No, I'll talk about quarter day or ayo quarter de si fa why oh, Ova, me come in, no, the media they are the same as the children. I'm so for Sebi or your so for the. But you know, more some water, or no question me. Remember, yes, Alva, who take you because a man why now why for one hour can say a family said I ain't but it's secure. But no, is every year I do a better. That man, Pata, and question that Muka. Because Obeko House, I say, would you when you don't get Nicky? The shop will not have a mango pear. So Pana 3.1. I say, ye,
Opa ti sa no fa. Edi ya ndi Yemi no mo se mo kan so for de no ma da fe de fe no ma de ade no. So for ade o fe bi e ni se do ate e da si pi. Me da wa se pa. Ofufro ba we so. Mo ma en fa ntatem. Hello. Hello. Man 88 me chiawo. You sabi me well. At say. Nyame adom na afia ni o. Ni usu ane he ya. Hey, ma fia wo so we hard o. Me chiawo abejafo nyina. Me ma badwafo je so eburu. Nanti wa futuo na de eti da bi o. Mo. Kese ade bi wo kwa me tumi plan ya first na wo si dada mu wo no. Me tumi plan ya wo pa ya wo ka se so for den se aseme na wo ka kire ne. Mo. Ne majai. Mo. Nanti nyame hraw. O saw so. Me chia mo nyina o mo asamo awasa de kam nanti ya wonu so ama mani agye me se me yale na me nti mo nka na nanti. Oh, kafra. Me yale me bo nyame ne me dance ni edu ani ba ma ye mo bo me ti e. Me tie ha tie so na me hu nto me. Ebe ka 4 days ama mo ba na me frɛ me tie wo ne wo ba bi ase ni aso na eja o mi re firi yo se eja usu o fa ye no se me se mo nka mande na nyame me sa tie mo nka e chia bo pa e chia mo hene yere nso wa kata pa o ba be ti o da me mu mama ya se wo se nyame nte obi mfie so mfa nka me de me ho wona o ka sa no. Oh, sorry. Nyame, one tip was here being fierce or the Jimmy was as he so come with the other. Someone you know, I can't for the Tommy. Eduardo Baji 50 Ghana cedis what? Yo, 90 Eduardo Baji 50 Ghana cedis for told Abia you are Kondi. Oh, nyame shira me dance. Oh, hene so why are the power ba be sia watching the megu a o my. Nyame shira pa won so fe. Me se nyame bo won so si bo wa won fe no. Wan ko heaven kura nyame sisi u. Me da se nyam bo adwa na beba. Me da se adwa na baji 50 Ghana cedis. Asma wa kan nyankopon awurade me straight ma me mpa bo. Me sew ma me mpa ya wa bo no tie. Yeah. Hello. Omajwe. Ya jao. Tena Alhaji. Alhaji ni. Obi mpa obi pe. Sisa babo. Yo obi mpa obi pe yenko. Ngati chenye pa. Bwate ni ni pe pa chopa. Ngati. So ku station dia wu chenye pa. Le station na sakura. Nchase. Le do tia station de bi. Ku station de pe. She said you say famous. The whole gang of that me catch up. About 42 pa. I'm not talking about. Sumpana 3.1. Mitio pa masa mitio. Oh, wakasemo we dey why you survey. Great survey pa no why no. I rather don't want mame. Because men ko ba bia nya me program ho obi ntimi nya da. Woni ya utimi ya crank mesa ache osika. Aye rade. Hello. Yeah. Yeah, te wo mame. Nyamenti kwase onke Yesu bae no. Abi a wa mesa ye jimi. Abi a wa nsa. Sumpana 3.1. Enti de wo jimi bia nyamenti men kwaso nsama. Na me de me ka ne se. Afuto na de no wotu ye fo pa. La so fo nya nya to na za nya me yimi to akonya. Me se da bi ka ye fie mi. Me ka obehu me. No kwa da so. Na me nsi da wotu ye fo. Yo. Me da wase pa wa ma. Hey. Hello. Hello. Yes, our boss. Yeah, ja. Wodi papa bi timi fi woro na ono bi nyatokwa. Oze wo mabodia. Tinso ne kunku me meku ahe no. Sumpana 3.1. Oboye, se nyame anya kwa me ya hye no. Emo adwuma pa. Mo ya pa ya mi hia mo. Ne afutu am de ma ye. Na asem wa wo kai de nipa won timi ntumi na agin de na me kan se se waboda mu. So hwe wo yiri nia pa. Ne wai makono to sense me kofa no. W anante wodi That's it. Binim ntimi ntimi ne de o me pa chopi.
Bidim timi fi adwene to ye kura. Hello. The living legend. Wani? Man 88. Yeah, you sabi me well. MC Rooney. Why? Abejafo nyina. Abejafo je so pa. Na on say nyamisiro. Yeah. Masa. Kasa no kura no ma radio no wo so. Ebi mu kosua kasa. E de ba radio so na wo de ande ya de wo. O de free soro na ba eki. Mo. Masa. Na no what say? Me make say. Tofia kwane so for de omu me. Na me ni PSF Ghana e ba wo. Na ye bedi san komo no. Asema wo kan ye amene bebi amigina no. Aboa me ye papa. Oh. Yankopon onhyira wo. Onhyira wo. Bieka. Nti sabio nimpa bia ontie wo no. Na asem no kotunu wi a aya no mamo bre. Oh. Wow. Sabe yenum na ye tie mu no. Nyame moa eme ye nya da sen a ye no mu ne anidie. Ye de ye sinkiti se bia mbawuro bia sabe ye penyansa boya brantie bedi mochi. Mo. Yo tie obi anim nyansa wo. Nipa bi o tie bia. In Canada. Nipa krono so high krono onim sakasie onim se do sine na yere tena. Nko se e bia incidentally atem bia to no. So what you say? Nti nyame so. No sure obejafo oni tofia kwamu nyina because we are the wo pa kwasoro bra pom kasa no ka ase the tribusa so nyame sira na yesu ebeti mu da me da wase ukotumu kotu aduro kra wintim sompa FM. Hello. Yeah. Papa so darena 88. Yeah, ubutulu so 88. 88. Working a home so 88. Sir. Ana se wanda home so 88. Correct. Yeah. 80 and a man 88. Mo. Papa Pacho, your brother gas of Vinana, about to Correct. Papa Nako Poishra, Papa. Now, what you doing, a frana? If you see me, someone say, more munya de bia, what you do, Anna? I experience. Nigeria, I give an Medicine. Your friend. Papa, no cremu. And then you may one may in your mind, papa. And then so be a body tree. First, Sebi, Okodi Bonia. One man had to imagine after we say, Bonia and the Kodi and the guy. And then you may want you through cafe pa. And then Sabu will be a body tree, so be that. Or then I could come for quite we have the Gunuso. Then so, Sinuagino, and the Baman at the San Agine. Etina omo ba nyina ehira no na me se papa obehina ma warrior of makurano very the pass of makuro betima so and that's them ketwa obehini papa that's it and that's them ketwa that's it papa na menka o ba ke edu on council ho pa 0511 0551 931 obi gina so da this time kra do fa no man to hello Man 88. You sabi me well. Ayele. Ahuri. Lele. Na mi shira pa de ma pa obo. O shira also. Won I'm saying you try one wunya nsem nyina firi ne bi na o radio bi efre wo kan. Na mi shira bo. Yeah, radio. Na I'm saying omo wa wada wo ma wono ko ka akoso de wa akọ de no mo tani because o wi ama po aso ko na woni wa yi software ne o hine yire ne mo wa na ya omo ha ko so software aya so le betina o hine yire nchen no omo che tu ma do and o hine yire so o ba ka bia ma yi software na wo so te wo tre sa What my people are popu. Yeah. I have been Mmrantehene money, who should bear my money or any year one year now. Every way with Anam, one or more, I'm never look already. I'm to power, so who would eat them?
Wadawo ma misra wo. That's Man from say, I'm okay. Hello. Hello. Yeah. 88. Yes, sir. Papa, the chairman na nyumre. That's it. Dino honam se papa. Mo. Nana pia. That's it, bro. Therefore pia view. That's it, bro. FM na question ka se fra tomato chima. Yanko. Papa, ko futu na dia gina baabi o. De ke tie o. Fa futu no so de bobra. Mo. Eni se bi si yi nso. Mo. Just over there, I thought that I would need spiritual sermon in Sinchen. Now, fair futu and Ankasa Maray. Although spiritual and a more papa and so. To on your futu and one fat union and one fat when I'm the Anoka camera. We also for because the moon of our own show. Our futu and I say that being the it's free, that you are a pony and so now they are busy papa. Mo. God bless you. God bless you. God bless you. Hello. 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 Yeah. I don't care you here pa. Wani. Mo jenge bako, mo kase yabo yaba. Mesira mo seta mo sunu ye kwaso mo nkai ye ko ni enfe ba. Ye nye ready to you presenters. Ye ready to you. Mesira mo ai mo kwa mo nkai ni enfe ba. That's it. You check. On the way na something. Good controversy. Yeah. What you not say? Mo. Kafra. Ajuma we no ko ba wi te say dey kwa operation no. Ya na. Okay. Vera wase pa. Ay ko fa news bi wo manhia. Na ye ko no ja ma envelope kakra say mfanto koriko benwe. Ma ba ko nyina o say nsentrofo. Ndi kakra dia ma mo de ko mo ama ye bi. Na mo ko kan anye na etie. Mo ye nsentrofo eso ye ntiefo. Ndi mo nya bibia na mo ye kakra. Besi na nyina me different. O hu bi nsentrofo ntiefo. Yada mo se abusefo. Sompa 93.1 still going stronger. Now what you about your TV so mama ya tia say ye bet TV so na muhurisi mu hunu ba bia asem ni fredi de ekro ene de say ebesim finfin a ye be brief mu de atwam no na de ekọ na so na wanya full issue no na aye kama de mo pe na ye be ye de mo pe se enye mamo no ene ne be ye a customer is always right. A listener can be always right too. Eti muni wa eni ho. No kwasem the congregation asoro mani ho a so phone carry. If you say ono na wo kan amanati. Ohene yire. Kada chobe ma. Kejagu mianko. Yo meda se. Na ye ka che ye tiefo ya wono mutie so 3.1 FM. Ya ye wo Kumasi Swami Nom Hotel. Shell filling station any dia nimhwe no enche mo pe no se wo hia yan abomodian etu na mo bra ha se nom ana se bia sem bia ha wo no opesa wo fra ye ne a fra 0546 8832 87 0546 8832 87 ana se 0243 58 another 58 78 0243 58 another 58 78 the ha wo bia no wo de me ha ho friend na ye ma wa kwankyere ebia krampo na won pese obeba radio no so ye wo kwan ye fa so a ye betimi asiesie wa asema ma nyame adom katacho be ma nyansa ne adwe a emu do na esi ase a wode be ya sa de na ma enti ye show bibia anim ye program ntimada roma numbers no mun save nyame ya adom o kira no pa no na mo afra ye na ya gye mo som na ye ka ne sa no na ye ka cho se Sompa TV so o multi TV decoder no bomodian ne koso na wa risk ane ubenya Sompa TV wo so se woni obi sa wo ho a mesro bomodian channels no hwe ma Silver TV bi wo ho wo boso a edo be ko Sompa TV Silver TV no aboso na do ko Sompa TV eno so de no na fe yenko social media handles no
amanɔnefoɔ no katakyɛ bɛma se wɔdam ase monkɔ soa na monhwɛ na montie no na nafutu sɛm no momfa bi mɔ mo kɔtɔdwam na mommɔ mo bra kwantuo mo nsɛm deɛ ɛyɛ a na ɛya wo maame ni hɔ obi wɔ hɔ a ne papa ni hɔ wɔde busuani bia ɔhɔhoɔ a ɛne akɛseɛ nso ɛhu baabi akatakyɛ bɛma wɔtɔ nkra yɛ afutuo wom ɛde afiri aseɛnom de ama wo nti no ɛno ane sɛ wokɔ Facebook ɛyɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM anaasɛ Sompa TV Ghana no ɛyɛ Facebook na wokɔ YouTube nso a wɔne hia yɛ papa mo nyinaa mo nkɔ sɛsi ansɛm ɛnɛ yɛde bla mo no mobɛhu sampa Asem Empe Nipa dwumadie ɛde na badwafoɔ host ɛne producers no wɔnom ɛnte na kola no nti no bɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube no so no kɔ na kɔbɔ Sompa TV wobɛnya ahwɛ live no watie nsɛm na yɛ loud and clear ɛwɔ baabi biala wɔwɔ na online so no yɛtuatua hɔ ɛno ane sɛ wɔbɔ www.sompaonline.com www.sompaonline.com anaasɛ www.teraonemedia.com ɛyɛ news a trendy videos a trendy asresɛm wɔde suadeɛ wɔ mu a wopɛ bi na wahwɛ no ne nyina da yɛ sum ɛde akɔkɔgo nti wokɔ hɔ a wobɛnya bi ahwɛ na de ate stress so sɛdeɛ ɛbɛyɛ adwendwen no ano bɛblase ama ɔbrabɔ no akɔ yie na yɛka kyerɛw Sompa media no mpanyimfoɔ ayɛ adom ɛnɛ radio na bia obi wɔ hɔ a nefo kita na adwuma yɛne yɛ ho adagye gye bia wonya headset anasɛ earpiece ebi ne ho mɛ ha ho kola bɔmɔden ne kɔ ɛyɛ Google Play Store hɔ Google Play Store ɛno ane sɛ wokɔ akɔbɔ Tera1 Media -Sompa FM Tera1 Media -Sompa FM wobɛhu ane sɛ wafidie na ɛkasa te sɛ radio no Asem Empe Nipa dwumadie yɛ ayɛ deɛ wobɛhu ane sɛ wotie ne nyinaa ɛwɔ so ɛte sɛ deɛ wotie radio no pɛpɛɛpɛ no nti no yɛka kyerɛ obi biara sɛ deɛ yɛde ato dwan monya ne saa ma yɛaba sɛ yɛbɛso mo monsɔ yɛ mu ne nyinaa yɛnya akatua pa sɛ Sompa Emma ketuapa ne pepepe na katacho fan club no na say WhatsApp fan club no mesra mo opese obeka ho a eno no number no ye 0244 56 34 37 0244 56 34 37 yeda mu nyina mo ase YouTube no mo baso mo nkoso anamomla eye Sompa TV ye hwa mo ne ne ensem no ye hwa ase ankata job be man pacho me da wase wo hene ye se wo head bo na ma cha se di ato fom enne agoro ne fom agoro ene fom okay ne wo bana tena senti kukre mama men kejangum na ye nkono wa ne po bebo pata biri oyema ye mo akwaba ye jonana Ati say Yesu adom pacho na so e me ho ye pa oda roma ye no wahia happen yes sir me pacho Sompa 93.1 mama yemi na asem na ni so enkyere mo kakra am say oba radio so ko no wasesa wa e kama pa nipa bia wo de wasem ba ha se wosesa if said dadwen ne wo hawo ka hire no e da wo pampam no ne Nyankopɔn ayi de atofom e de amam na ne aye kan ne se enye numdwa Sompa TV ene ne FM no se obaswa esesa ne ma bibira enye e ma ne be papa Sompa 93.1 amen okay obayi na sen oba had na kosem beto yanim se na wone be ma bi natie be ma ne ye kama emum na be ma no owo yire nti oye na adwene se banasa no twintwa obi anem nti be ma bi fra broche be kan se obeware no be ma no efe no kwasi ageman be ma be toto no brade obeye ne ho ade mamre ne amane kwan so obedi bosme baako ne bunfumpa Ghana haya sana woko na ansana wo beko no na twitwitwitwa bem bosme obedi ne ha na otwimi ne de na ye positive na otwimi no aka na ye negative na ehu papa ntokwa ne ma emfata ansana be ma beko no na chese awade no apasesa ansana woko koduru ho no friend se obi pe na won wara on de se bi nya do a onye ready so obewa no
na ne kura no be me sebe okan na yimu asem bi na asif mabusuafo ensese ye repeat sansem no okan one na yimu asem bi no be so odwene kwa akiri pa kan se wo so wo ye be ma wo me ne wo sia no me so me hu mfom so wo ho me hu mfom so e wo ho na me de sebe nyaado a ye tete me ya nyeme ti me de men ka hwe emom waka sa wade no ebegu a jese usum no sika bottle bi no ana pompro ho me bo modena se anka mani akwasi agemani nua ba bi behia na ye din komo afase bi 3.1 da no ye ne brei pa na ye kanfo ba mayi a oje obaye ni ye to protoman no e de no ko aburuchiri ko hwe ho konsra hwe kakra esan bai obaye se na ba mai wo mahwe hia no krokro no wose da obora mane se obi aba homa no so peso be ware no ba mai din kotodwe gu fom pa ne chewa nanso akoba woni maman na woni me se kwasi ageme obagina yie se na sebie nyaado a obadi no agiriga no eba ne sa no obai yatiti mu na ya fa plan ahodo bibiri na ya de sompa de yesum yefidi yesum no dodo uhuri tra wo ya we be yiw kama pa enne obai ya baha na wabai no na yebisa se wate himye foforo bi ede asem na esi asetena tena enechi oyima yo na me dance mechia mpanyufo so wa yo emse me baaye no Sompa 3.1 now ye bubo so na we ka so behia message ana de obeje aware no nti me so me kwa me message asote nti se mu hu me ha nwumre bi ma message na obeje aware no nti na me dance yeah panyimpa ya mwakwaba chama nyemuso atesai odan ma de sai pacho midin de kwamna dwumbo yo aja dwumbo pacho wonchi ne hene ofi trim ofin so bo man yo bo man Sompa 3.1 yo kama krone kama pa pero asebe pacho oba ne kwasi ajeman pacho ne papa opon no aya ebusuya ntimi na ofra me de to manim se adwuma peso ko ware ntino nkoji aware no emfa ema ajeman me da wase na ne papa opon na nkasa no wo hene na program bi ntino o yese me ne me yira me ne to no imi yunu nkamum na bibia ni a woni Cynthia no ma me maka bibia me na atiase a eni bibia Sompa 3.1 mi yunu ni ko gina wa ekoji aware no me pacha abusuafo no bi kan kwasi agema abusuan no bi kan ho ana no yire ko bi kan ho bai yo no mo free bawro be ma no abusuafo ni bi yo bawro ti krum bawro yeah me da wase na chasa wona wugina je ne papa bibia wa so na asata awade na chiri me ne me yire no yo oba kwasi ageman obo wa mane okwan wode oba ya fa so pacho omo mane na njijirim ga kro mu ni se wo na oba yi frame me ka tire me se Sompa 3.1 akọ am se oba en wa nche oba akọ no ba koduru ya oka kire ni so ntimi ni ntena obi ana se menti ntimi frame me nu busa ni se o we na o so o ye o ko road wo man kwa no so na se ma ne nko o ntwa so no mmra ntena ni so o ko ba bi oba ne wo no ntena so ba ko hu oba ni ntimi ma ni twa so e ba ma wono tuna nu se Cynthia se agema se ntimi ni ntena obi no wonim o ntimi anka no kure papa bia ana kan se e ba ni sei stay na no ntimi mo no Sompa 3.1 e dia poti pa no aya be ma ni so ntimi ni ntena obi mu ntimi a mo charge bia so o shentare nti ade ende no kan so na wodi ka oba ya obehunu no oni nye nwa no ka che ne wode wosesa nti da de ekoso no ano
na se nsempi timika tie me nua ne se yaw se mu fi se mo mpo ba no a ene agyeman kasa na se de o se mo yema no no mo nyema ni firi ho me kan ne me nua de ato ya me kan de ato anti ko duru abi se obesika ko di mu na agyeman no ne ya 3.1 nti emi se o repent ya me bi ma no a no adisika ko ye no awade nti no ba na nka te ko ba se enugase ya ba no opam no no kan se da o ma me ko ye adwuma bi nti onye ni sika na ko tena to bo nkuru no ha no ene agi sika no de man Cynthia na me nua na ye na adwuma se sika no ya je ne die on fa foforo amfa nsum oba no nti no request for na firi oba no nche na me se anya ni sa na wo de wo ka wo de no gotua na ni mra se wo disafo no ma wo nti o mo se empede a o mo fa o mo ko je yensa na Cynthia so fa ne 3.1 mfa ma na so ndue mra mo ka tie me nua ni sa no no akwa se tumi na bedi no wonti tem ope no be ko Cynthia no ho akogya na ma no ho ato no ana mo ka tie ne se wa anhwe so am ya anya adwuma no a efi na kro wonti mi fie biem ana ofra madanse bia so amemba a tie se be adwuma ho na awo no ana adwuma no so ne na yetimu eko so no kro pa wo ne ba ntem debi oba baka different story tumi ka tie ne se me last one na me ko no ti ba se e ko oba ni fie nanka ko je bible ne ne manaka osunu Sompana 3.1 ko iska pe na wode kwa ogura no ko iteku nti me bufu yi ma mu ya no akopem se me yire na oriska man so onyi kuta to ba no to bufu yi to ba no to anka sika no didu kuchichire ye ti ko to ebusa e kwa so na wo so ntimi an se na wo ya mamre ne sei wo so diska bai no busa na me so de bai wo na adu sika bodini nti obo dini no na abusafo no se bo kasa etia ho mu se ogomo ni mu ase na pa acho se ye se o mo fa nche na impeje mu Sompana ti ano pa mo cho se ti ano aba no me hwe no na mini no na minu ya no so na me hunu no se de oba na esi atete no mo wana kwa bia mo fa so bia no a beti ma mo ba no wato no no mo ano na no to ti se nya dia akra agima ne papa no ebe pene amane ba no agya ne kwa amane wato no tete no kura pa no unhunu ekoduru ba bi se wori safo akoto dan fi akra itimu tena Japan of frame se o no ma mo ko ye yituma okoya tupun bufu anadwo no aka se nko report no emu ani no se nya hweru ja akọ ma mi fi ko dai ti ade akin ye no no sa obo amane ye ti se jeme bufu se de mi nua ne kan Sompana 3.1 no hono ka chen se me no Cynthia mi ni no adwuma na mi ni no na ka se Cynthia no we ni ye mi nua na busuani a ka adwuma no bi an ko dem ana de bi sin ka esti ti ko tu babul mu ka chen se o ya ma kire adwumboni bi am Cynthia na fa so kire se mo titi nipa mo mpe no mo nya no kwa so a o ka we na mi na ka so ka no ka se enti mesra mo se ha abande mo mowa o so mpe no yensiesi asem ni bia akwa no fa so be je oba ne kwa amna ko na mi hwehwe mesra mo mowa ama ba yara wase enti panyine o ma yate ase se credo bi e de koto pono na no eye adimai ne papa na de credo koto pono na no ya kire no go police station ho no me ko police station maka yense me de me nko na ni mo hwe na yenche na me nuane ba enti mo ba no Cynthia frame se ya loko no na so ni hu bi te loko no no ana o frage ma ne maame ene ba ne yesi ne o mbe ni se de ya hwe ne bi hu na kira kwai ade akin ye no ya ko bi epono no se mo tie no ko bi ye se won ko bi ye ne ya bi epono ato te na nsen wasara ba bi mu se Cynthia nko yini ne ma fi ho no a o sa ko loko pono no Sompana na se be bi o de bufo ko ya adwuma no so enye ye nti am timi asim tetia ne se ekora mu de adwuma no ba fa so bia no nti wan so fu bi wo Italy ho na o fra me so na tena se asem no amana mane mre ekoduru ba bi adwuma no na san no ka kire se ono di ansan na obedi teku na asempo be ja we kwa no yiso ma me no papa aka je so teku na asempo ansan na we ja no kwan aka so fu se David won say onua kire ni nua ba kwa mboni so anko fa no so mo hwe ya me be kwa mboni bi so a kire Cynthia no ama no dia kwa na fa so because kwa na mo fa so no wan say sa kwa no so obo se mu kunu se mu ye ndani obi anwene no ho nti dia kwa na wo de ne fa so ani say ye betete no a kire se mu mpɛ no
o ano ka che o ya say ya o kromfo e wudi ni o mo ja no mo mpa no manu firma busuam ne nko ti oba na be compress mo kan che ni sister penny no o ye mu krom hima ana me say me ko ka che ni sesi ekim ade achia obechechi machire ohima no o different story kura nti ne be ya se no se ye nko ohima no nti was ma ka so many times on sama no se de betimi aba betimi abo na me ade se o nika ma fo bia mi ni no true me nia na ma mi hu no be so no akwa de nfa so no na ma ka che ni sa no po wa wieo me ba no pa no no ka me mra no nsia me dura 5:30 ono kra ba no nso nti kwa bia ma ye fa so bia me sre nya fa mra kwa so ya da wase ni nya no kwai ya da wase panyimpa me da wase pa ensamba se ya na etola bia ka ajema papa kwaye wunui na nke bia wo ka kono fa o ye panyine nim defo a ya do tu bibia no a be yeye minim asoro kora wo kode na wonyame asem ewo mu abajafo mo na roma asme da hono no na chese ajema ne papai ne sunu bia na wone ba ajema ne mu se panyine yatimi akoto padlock ade akoto punu no dia but papai won hwe ne mayi efisa de ye wo anya ode no ye mfa nye yonko sana sante fo kan no bible so kan the same sania mo pese ni panya mamo no mo so mo nye sa ma wo 3.1 asem ne counterpart no omra samwa odacho ya ncha ya sunti asem sanete ajeman ye ni asem on kasenti emu bia na emum utwa kuntumpo ma asafo ayira odamonten omro brasem ni mu na yo kata cho me das ye be chia ye tiefo ni ahwefo mo hwe me gidie se enua ba ya sem na no de ba ye no omo tie ofie ye pon ye no be si na nyina manfo da so frefre wasem because amanfo buafu wasasem mu pa na ya na ebi ebuafu obai kakra na ebi nso ebuafu be ma ni ye se wagege obai subrani akwakoja no konkoso akwakoja no subrani de wo mu nyanse de mo so di dwa obai se ebra na one be ma ne te no be ma dada na me fa nse no ne wo ho no ne sesanka nanso obi kofro ka na ka ne benya accident a katacho nko kofra ye den etimi basa katacho ya papa ye obeka saye papa nyame hwaw Ghana ha no de tangu pa ne se de bia me kasa o papa ana o maame ne obi ana o papa ana o maame ne o tenant bi di asem sem fanse o papa ofie na o maame ofie na obi be ha dan na opia bonten ba na se sebe o papa ana o maame ne tenant ne kontoko a me so sa se mo mi hwe ne ye pa na o yo obi a onim o ye nimdifo a ti asem ye cause ye nyina ye tutu yan grofo wa kwantum wo behwe no na obi wo ho a Ghana ye pesa ade no ni ye kogina ye maame achi because of say ye maame no ye papa no sa no ma no ye di ho fo papa de ye papa ye obetra ka say nye so easy to say de katacha wo ka no se wonu ankasa akogina ho age awade amasa bene bai na ne we yakoba ne o papa ya betra fidikesi so na all kan kre papa nyame hira mo no so e wo wiase mo no so na katacho de tianie de meme hu ne se ebra akwasi agema no firi abrochire kura ba ya wankɔ we papa ikura no enti ase kura ne sɛn muti asɛm ne yo wo kura na woni hɔ ɛna wo papa so ma papa yi se won ko gem no nya wale papa so ko program wo papa so program be na chance e wo ba e wale na wo firi abrochire ba kan ni pese se utimi kɔ no first kwachia no ye papa yi a ogina hɔ eje obai e ma wo papa yi se wo okom no wa yi bia wo hu mo na wonim papa yi me gidi ye se o musuma no esoro ena o mi na se atwede o ma ye simpapani na ade aboa papa yi ni se papa ye frɛ no no aye bro no abetena na sebe wakasa ma mansan atenene nya de wo mu nyina ne se akwasi agema papa no onim ne ba no so banti ne wa magina wale na chi no because no onim se wale no
eni gina bia onim ne ba ne life eso okoto nwa no ma ye ne papa no o san obi be kan ayo ma na no se owi a ene papa no ene be me na anya na sabe mpredwa se ukone se obi anya asam ana obi hu akamu a sabe utwitwa gi sa nipa no me manyanya ntie se amose de ya mfre wan asa ni twatia ne se papa mami ye bebu sa wo senti akwasi adwuma no papa obai muni na na ase muni no na wade no kura na kwasi shan eye kwashin sabe obai nye ne ko ni fie ko frɛ ne baaye na so kwa bi so no baby otomfo bobia no sabe oho hia no mami wa betra ana hwɛ kwan a wode na fa so na sabe mpredwa se wo begya wo ba kura nya sa kwan na se ofa so hwɛ kwasi adwuma uti abroche o papa se wo tie ne a obi ni mo obi kyerɛ wo ye ni matam na mmom se du mre bi na se mo ya ade bi a enfa kwan mu a ye betwe wo sikwan mu amo hu sa ade a wode ye no oba wo busua sabe mpredwa so ka ba bi sasa be ne papa kura da wu pa so no ne ye pesika titisika ne 2 million odo asemti na sa sika wo de akopenti ufie si dan amenne wo papa yi na wo ho na nim se wo ada na wo bayan fa sika ma mo ansi da na se 1 penti enne de asam ba ya ka papa sabe mpredua sa wote wo na asam ba obai ene sabe obaba mantam obaba mani ne ya ka wukura na sabe obaka unwia yi wo akwaja wade hu akwasi anasa kwame sori mi enko na akwasi adwuma sa kofa ba eno na ma mi hu se papa no ne woni mi ne bani suba no kota no ni program bi akọ oya basa bone na we no yamfa ntu yamfu se sa fidie we so a sumpa tv ne sumpa fm wo ba ha ya glass nko a enti glass no chese kire se ya nim ne ya bibia ye pefe awa ha enti ne kura ne ka ne ya ye ka sa asem atia mo bia wo tiatia ase se enya de bia na wo ba bi ya sebe wo brochira sebe wo bro kakra dinti na sebe wo din samfo a na wo ta na chi papa mami obi de hye wo sa police fo che wo de se motie wo se sabronsam ne ko bie ayi no hwe papa ayi ade a ayi ni bresam na me de bia me kan won se wo nwia ye okwaje awade ayi o ka sem bi se wo ko to bible ba bi se he edrum bia wo ka sasem ya wo bi se omra sama de ya na edrum bia re mami ka antunti se contractor yi kwan na se kan da de ye so eden Ghana sam ye so ni madwuma na mom anka wo kwa de se eden wo ni madwuma pa asem wo na da ho no mami me kase mini no mini mami enti dana me hu ne ha no me hu no mom na frɛ me because of mami ne say no tie na sabin preduasa ya besre o yo bi de hye ya de awade no asabi asa amane no acha ne ho dada enye na ebeka che obai so nya ne mom ye de on na dani ja ho me gidi yesa wo bai awade we no me de me maka na me kasa asem we se me kasa asem ya na ni pe binti mase awade bu a pillar na wo no ahono wo bai se tafre obesa chacha akokọ se de ya obeso no amwa baby a wo kọ no kọ fie bim na wonsenom sabin prejudice o madwen wo fam a awade na wo kọ na nyina because uni kamafo aye dan awade ensam wom asem so ba awade mu a baby anka wo ka kwa ye bejew eye wase se wase so sabin prejudice na dwen wo fam a enfa na wo kọ enti de bia na awade na enkoye na wo bai wadwa na beto ayen papa oba ayen so we de ono so abatum sanka krenko na be kan ye a eno na chese ye enwemu dan oba kata choka chense papa na wogina waja we hia no papa do se ayoyo oba ha no ba na se papa wa mini se enu ma bi e wo mu no se bi obi de hye ebi ono so papa ni baba obi ye ne sa ompre na wo sabe akwasi agima papa me papa ni mo se fense kwa ya ja ya pon wada ma mini baby a wo fie du sa wo edru me bi a shon papa yo to se wonya akwala na wo sa cha papa na che se wo fie kwa ni mo ade ne ehuna santema mu yi ya besre papa mrante wadaroma papa ya bekasa wo se kwa bi e befa so e bedwitwaje makasa asemo se ye wosum ane wo hyan enye obi na kira kura nyame na mmom no ye hu bi pen ni ate bi pen ni yesu kura ya ye bi pen na mpanifo bi na ye dai e kasa che na nso de yakọ no e se ye sa kofa e wo kwa bi so obai wo beka na asem amanfo busa na nji mobile ne de edu mre bi ho no ye beto ama no do office ye mfa no na no honto no ye betima fa ama sumdua ba because ye won krofo wa fidie so na pramre mu ne adade asam ne ye o mahi ye bruta ye o mo pese ka o mo nkwa na nka asam na ne nkwa ne ye hu de ekosi kata cha wadaroma wade abeso ha dia na wabeso na mu ene woni wabadwafo na mu de me do nyame aja ya pon
wone wo ba me ka sa asem wo acha wuti a emfa wone Italy meboa Italy awo ka hu sha no ma wo sura entaka ba fo unya ba bi ankoi na sabi ye hu bi pen ni enim de etimi so ye ye ne entimi nya kra ye enim de nkrofo bi so timi ye amafo do ye pa o omo do ebi ye papa ebi so ye bone wo kwa bi so e na me ka ne sa etu ye badwen ba fa kwa adwendwem etimi de ekwan a omo de oba ya fa so na ekwase ye buo total oba be bia na wonam na wo ko na ko wani je kwan so na enso sabi predia Ghana asem me pame nko ame de nko onye bone de na enso abasa ti na do ye keka se bebi etufu wo ho ye tufu wo sa asem we ho ye hua ho ade etimi de agya wo ba ye da wase ye nyina ya baboa ne aka ho na so aka ho na emom efi na kroso obi suma mo amuti obi suma se sabe unko ba bia ntu kwan na wo ba ba ma wale a wo do no wakoma wo no so wale a wo se me ko program na program be na chen program wo mo suma papa yi ma papa no nim de ne ba ni sitie ti na wa metra wale ni mu a wo mo ya papa sabe sim papa ni ma ne ko tra na so kata chaw enkachi ye be di achiri me na wase sim papa nyine no na me chire mu kakra sim pa ewini ba edampoa no na afarefo no ko yinam no atabo no ne net no no panyini be tempoa no ho no ma na ye de akogu no ho no na wo hwe so na adafofro no wasa be fako no mo ba enam fiduwa bi na wo mo de apochire no hwe net no so sa ade betia ade tia no mo abesesa ne de ko etora bi a o mo chere mpoa no ho no mo te papa na de ye nya hwe o no mo de ne ma kogu no on ye da bia wo chi you know na just sim papa nyini o hwe ade no so ye be fa kopo so a na me baba so a ye mani bi na just ye say why me sim papa nyini wini papa nyini ya wo hwe net ne tabo no so kodo no mo twi bi si ano ho a papa ne ye ri jawo wadaro ma hwe mai na enam de ba de a ene ye wonni bi amane kakra bi ya asantefo se wa ye me sim papa nyini okay me ka se fu ya no okay papa na wo paja on sana wadaro ma mark masma ya nti basa kaka go se oni de oni ne ba no ni hwe nti de men tuntun bi ai oni de oni ne bela chi biem nti no ne ba no an kana se nka sinti ase so papa ne se o mamu biem a wo ho be di oba flamana po awio meba nti later no oba na nti se o kan bi fa se papa no oba suma no no onim dia ha no ntida wo suma e nti ma peja me nsa ne kure mbusa se ya e ba ne sei ene wo kire na ma mi ni na wo a kire se o so akwa ware ba ko mienu mi nsa nan nti nunu we no asanka we no em se obi o no anti na boga no ne tan ani so ko to so num no anam ka chense yawo ade nti na watena se konfie mi nsa ne konya mfie mienu no unse bi o mu dia ko twa na moma ne baba ma no na nka wode ne nka ho ana so se che ne di onu se nka wode ne di nka aka ho anno nti dia na wo kana no kure se wo mu dia se yenim si wo ne yaso mfidie so bi na so mo ho fidie dia minim nti no kwan bia so no papa ne se onu dia ne ba ne ba ware ye ne ba ne ba ware ye nti no akana ne ba ne so onte ase a wo yi ne ho afrim na so yi ne ho afrim dia wo ti mi fie biem mera wase atiefo ne ahwefo mo ma menka semwe no obi antie ne yi se mebu nkonta jun ya ebe ne mfie mienu nipa mienu na ya bo wondua de wo fra buruchira baba dane wanto a anye yi amu wuye asma meken meboa Israel yankopon ni nipa mienu efa manim baako omde ne ba ya omde ne ba ho me sori wa konwam ebe hwe se wugu kemu se banti ya hen wo motomu osi amade okasa korema namsa ane monko anko he o monko nyara na mnim se free diamond ba ko so sa ane o de ko fie be fa ma me ko fie ko he no se kremo ani emfa enti ya na me ka se wotitim ko dura buruchira na unko ba bia o na unru heaven o na unko tena nyankopon ne se nifa so o se wo bambo enti omo hwe ni ye me de obi nkasa kodai
ababa we onko bodua na bibia te sa ane de na mum sasam de ya wo say ya de mane ko ba na sa kwere wo so be fa no kwa be so a me papa wo se be kire wo kwai no wa mfa so a ade sana se papa fa torch mamia wo ba kurunum na se pa cho me pepanyina asmasi ekura kwai ene wa kire wo ena onam na wo we nsa na wuhu cigarette ya ade sana se papa fa torch me papa se me kire wo kwa no mfa so a ade sana bi sam torch me ni bi da ho me mfa mam fi se me kire wo kwai ene wa mfa so titia ohene yire Chobema. Yanko. Wadaro mame dase. Minim papa ejapoku. Minim se sa no de a your friend is ejapon. Ese no ne your papa intem kura no menya sure se go. Be ko bi. Menya sure se go. Na ema no wo monfanye efutu sem kese pa. Wo kwa wale ebisa na nanom kasa o man kanto hokwa ene ye pele dodo ye kwa wale ade enimu ani se ya wo pebi no a se wani bobi so na agiri se eno ano na wadaro ma tonto fe de wo kana ye no krepa but e bloso se ene ma no so mo kwa wale a ana mema ni nyina akola kan we mema ni dibidi ma no ne ma ni titiru de na ya na hia me ene ba no obi wo ho a adana meka boga no ebia ne se wabeboga wo sa kwa we su yi boga ene ye den obi wo ho anani hu sika kakra bi na ka yira se baifu ase bia so wo hu ade kokko no okwa akodi akire no na ne ma agensem na anim guase ebi wo ho na yade na sa ba bebu nkam na faso etime sire ye nua manom da bia ya na meka se efutu sebu a abapa wom ena eni dwumedie isu a kese ye die Asem Empe Nipa wenti e bia wa ye ho ensemu a ye ka na wa asenom no abrabomu nsemu a sa wo fa ubenya nyina so kese ama wabrabo akoye ene ma no obi hu sika kakra bi na wo play no wo kɔ wonwini bibia biem obi wo a wote ho ba bia wote ya no ebi ono ne maame ni nua no mienu bi na tie nte no ne ho kyere no afeku bonti no ne ho kyere na bia na damfo bi said de bia ono wo ne freedom ne ade nte ne ho kyere no na wo place wo beyi ne ho afra busua nim enso okwa no wasa akwa akopem obekọ ne nkosi ne ye wo ho Sompana 3.1 ba bia wo bia ne yama ye ni nso ho na wo ya wonim de wo benya hwe se ye nua bai papa yi bai wase sede no wositie no ohun ne kura na ne yema hye no enti wo monhwane ma ne nsi ne dadam nyesie na no otie ada oba ye mfonyina wo yi kire ye no wotimi hu say yes oba wo sipi esi tanie enne nyankopon adom waso ne mu oduro wuo ne nkwankwanta nyame adom na oso ne mu ye ne wada so tie ase enti ama na se mo kɔ baabi a mo kɔ awade na mani krakrakra mo nhwe suban mo misa busua na se na nka ya awade pa na wo kɔ a me kura de nam nim se papa no ne papa na nkasa kɔbi na ne maame ne na anya kwanyanko ne maame na ɔka se be ma no entua 150 million old Ghana cedis and san wa ba awade na se be ma na anya nti no wa ama no ɔse ne papa na beja nam nim se ne papa ɔno akasa firi tedua no ba enso se ɔno kura nso anya ne papa nanka usuban ya enka ma awale de maku num e de be nkwanti e ma de be ba first one yese wonye ba ne tetew second one aba third one aba nanka atoa so a enum 3.1 usuban na enya bi fi se yeti asemu a ade a wo de di maame abaya wo ya wote asenum no enya papa enti ye kwa awade a ye misa ni enyai sa ye ni di afefe de achi no nya hyenhyen nyina na yesika wan hwe ya won kwakorampo e na obehwere no na emema no nso no kakra medem ma wo mu nso ne se wo ma ye daddy's pet mommy's pet se me ma men ka sese ya me ntimi nye se wo so awade a mo homodi nkowuram awade e too matured people ya wo mu hu se wo mu fie na kwa animu na adwi ni mu nso ado enye fie nko awo wa adwi mu do ya obetimi adwena ma wo hu
Say nipa mienu ne yeka omuka omo ho bom ayi awalefo. Se wonya nu sa bia na empepele wo ho nkowura awalem na awale no epanyimfo anka to okwa se ne kwa awale. Enya nsafofo na bibia no kɔ na do ketara makobom no waka hwɛ no wo se we se de enye de enke ye ntunkum la ya nke be ya me de ene we se enye de nti no wasan wache ne kwa awale. Eti wo mo munya krado obi wo hage same maami aka sei be ma wadru wo mfie so wo ke kakɔ be 50 years emi nsura ada wo mfo nyina ye hwɛ ye nyame na me wo de enso ye hwɛ wo mfie na wakɔ wanim be ma ko awale be se num de kade nan so na anya ye se we kura ne toso num o sensia kura na e wo se nka wo fasuade bi firi mu na wo se wo suban eti sa wonya krado na wonim se ebia still na no wo de wonni adwene wonnim nyansa yi so ma me na adwene ma wo papa na adwene ma e ka se tuwa na ma we sei ansa na watu dia onya ready say wo so wura ware okay eti kata chompa chomi disie no na me ka kire be ma ne se ye deda bia ye ka twede ya to na hi o yesusu an ye ko school no na ye de ayi ye friend say ade bia besi o ye si group na ye chinchim no aha ye Asia, aha ye Europe, aha ye West Africa, aha ye East Africa, North Africa, South Africa. Na ye ntia siasa me ko school me sha se of ahwe dey. Na me ntia siasa but me benyi ne ye no. Ye ne mobile phone da romance e ba ye no. Afa na mate siasa ye siasa ase e ye kurukuru wa twa ne ho so a e service na afa na mate ase. E na fa hu wo bi ka asem eto so wa ha se num se mra wo ho a e beba efa ho say wusi abrochira wanya ho say you are secured over there wunya secured sa wunim nyansa no monsira na nanom abosom wunim nyansa nche nyankopon no obese wo de tresam kura kita no opa ne to ase e wo ne pie mu a wunim de abeto wo ho to ase pa no so eti ya sira no se wonim de ya wo meye na me hu ya nka wo we mpanyin si anu edo kata chompa cho me da ase me so me da ase pa pa oni papa no to ase na kire besua ho ade I wish you had if you say I'm going to be seen one na da be sua ho ade just ye mia nipa na yet me akire nsem because so ba ja pade no sebe anya ado ene asase nya contact a no se nipa no woni form ka ho a woni form ne se hwe nipa omo ebodu ama na ye ho no about 70 to 80% eya bayifo obo na dwonu wasan akoye ho adwuma so for brem na yankona job am dasi me nua ba ko si bua me ebra me tiase enhwe ma me ngu na wakase obeye mayi enwa na katacho be me kase esese ye jinsa body ansa ne yewu me nua be ma wa abrochiri minim se ayede ya ukwa abrochiri ukwa yie na wotinsem na wonya abofra awari a ukwa yie minim se wo so afọ ba pen sese no waye wadwen se wutintim bra e wadwen wakoma mu na wodi adi ababa awaya ukofa na wankasa opapa no maame entimi ankubie na ewiase ye wo no ho ye wo hunhum ensem bi wo ho no mu a ada katacho be ma be kan hunhum asem no ye di nyina be pa ye wo niema bi wo no ma ye to no hunhum pa but wonim obi wo no na twade sini so a odwuma wo ntiase efini maame de wo ni maame ye ana ne ba abenya sunsun saso ana de ono aye ana ma ne wo fase bi enya nsaso ana se si obi wo na se wo ya brantri wo nya stroke ana se na ni fra de wo ye ana ma sa ne ma na ba so ni nyina so ne ye to ne hunhum mu na sabla mi fa nko ho na de me kan se Sompa TV ni radio na ko echiri because abri ya me no kase wo hwe yen bla menya ho akasesemu chere na menwe ka no won tira baabia nko baabia ekwan na wo twa no wonya ndru baabia sa wo chibra asutie eyesina for the ball sutie se wontie futu a
empenifo se ede wo ko antiyare na abrabo bia so ye bɔ no ye bɔkɔ ye ni ye mo nsan sabi so ofo bi di hia ye fa ye ni yie ye mfa nsan no brother ede adwene na ba wo so ye se chimu adwene mari nyina yie na nchimu adwene mane nkɔkɔhwɛ amenem sese bebia wo keka koyi wo keka wo kra na onipadua ebedu blebi na aka obetina sinanka wo hu se me gima home no satana boni bia wodie no na apale egu ho e ba beto no ti tim wo yi wani enyi hwehwe wo hwehwe ma biti German no mi se wo wie 40 years wo so magana biu ni ma me ma kasa bra be hwo yiri bra be hwo mouse me ka kama say 3 days pepe ni ma me kasa wie ya de tinye na ne mpobo ba akwa dwale wie porichi ni shoe okowra dwa okowdwane wie ye ne mpobo ba akwa na ni ho wa hwehwere de bo nyina papa yi eyi na mpobo yi ko otutu na ni tutu na we hu mpobo na ofrede ma me se ma me masunda yi minta to so nsu da bia mpobo ano ba ko no Ghana 3.1 mpobo na wo ka wasana wontimi nka na wo Ghana brabaji na wo dwen se wo di agoro ɔte abrokyire abrosanso tintintintintintin ɔte ne wo Ghana bofo te hyew ne duawo ana ɔte ye ɔba ye bonsuo kwada so bonsuo ɔno ɔhoro bonsuo ɔkɔ ese mfa passport mna so abɛhoro bonsuo minti bi da kɔmɔ bonsuo se fa passport bra obi na ye osawo ye fa ne pomasie se nipa we si opomasie huhumu a osi ne yawam obebantem enti nyi wadwe se wakɔtra abrokyire sabu di obi ani Titi nipa. Udi e ka sem papa se. Sem papa ka sem fes camera. Abro papa ko reject ya baba we. Ansa na udi skepa. Ami akọ wale no. O ye krokro de jon. Da makotochi. Ma wadwe mre fie. Da chi asem. E di nipa ko ha no wo se yemu. Na nipa bi won tie futuo bi aso na bra banko yo. Di won tie futuo bi ano. Ne won na nwene bi ano na adwene no na bra banko ye. Wanam sesebi obi a yawo ne tiko okose jom since Champana 3.1 brother me pauchew me sraw nya medimu emba ne nyansa na ma ne yansa adeseye enye izo adeseye enye ize na ne ye ne de wuntimi nye na ne sare de ntentem so besa ntentem na ne ye ne de nya de obutima ntentem bra Emma chubi nkode wa hemu Emma stroke bi meto Emma usika wo penyi na ye de kokko yale o Emma ni frabi anasa wonka dem Emma yen kokko fa usika no japade bedum lebri sabe ya dodo papa nkade wunya ebiesi ye hubi yatibi ma wadwe mra fie ye no kasa ya abusafa mu tie ye sramo modehie no se mo pese wo ha bi tuna ene ye monye no yedium o enfie no ababa we enfie no hey nye nipa nya na de asem chiwo me ka chiwa so dem egu okra no nipa egu okra manso wum aso dem nipa go bi kura tisi no de ne makundi kakaka bo se obi kira ene o kire mpobo tantam na de be nipa adwene obi ane na adwene nti mesrew ba bia keka ko no bra fie sika bia se odi sum ni bia mo sumdwe pa no fa sika ne bre no ne pata ne kanya sasem bi kire no enye obusuani ne kodurum na bia e de nim gwase abro ka te be ma me da se bro no so me da wase pa me fa kwanya iso na me kasa nkyere me nuano mema onyankopon aye mo adom no makodura brochi memu in most cases ekwaya mode Ghana for ma efa so no ya na emu ya mema no bebre de ya no ba be ware ba Ghana ha sei na in fact obama obaya kana sra to so amfie bebre bema bia ne bema eya djuma bie ni hobetina brochi amfie mienu wabra won fa ba wono anani tua se wono oba bi na wo ho sa warefo oba bagyeji obi de sie kokko so no akogya de sumunani amana ni ayede ya oba ware na awade na anye yi a aya na nya chakaduma wo mu a wahwere enko anti na ye ne ya na mmom ne namfo no mete ye beja no ne ye bisa no ne sewa no bisa na ukunu baba ha dabe obi atepa no ate ye ne ayeda na obisa sa na ukunu obeba dabe so na enema bobɔ no bo enye
ade nyame mpe momfa medi ma no wa ha sesa mema no bebre ba ha se wujane na agu no ho ansa na wakọ ye ne men fata de atie wo ba ya tete say aware am ware ho no de ene mo kyerebe mo ho ne de enye ejima ba bi adongo frafra o senyam ejima ba bi na maame bi osan abrochi aware tubu afoyi yase mo kyere nkyira ka ho pa na yesre mo ma no mo ha wo mo akora ye ho asie pa kuzi se obeto no mesraw ye fobia de ni ye nyense no sa ne ma mo ye no ya hawo ya haw papa ye ne atiachi na ene so ara abesoa ye okay abusuafo edi ka se na panyini bi ne obai na wo ho ya na oboro ho modern papa ba obai di dance ye se be ma no na wasi ne hema pa onye ne boni bia nanso ohunu akwagina mo na aja okoka chense papa o se plot o dia ma no kura no ni pipesi nyina sade man na no yese papa o ha na danfo bi friends oni para ma hunu o so mpa tv na adai o kochimi na video to ho hwe bia na no o the 5 million abre obey se on fanto kusio bi isra na wa otia asem no o ti de be man dia ye no be ma we me na no wo ka se mi o se oba we de o yire ni nyame so na nka me ni so oba ni kunu ni nyame so pa if you say me no na tie me nya obone ene wo hunu obi na se o ja ma chidie oba na numu ton se be ma ibu nkotodwe okono nkotodwe ni mpa oba chew na be ma no o ka kire oba se oba ma na wo ba ni chabe wa no okuta na records bi onye papa nanso oba awade adedere no na wanya bruchiri ni mesrem abruchiri na ye nanso ofi hu nua no bia ne mpampuro sabia nyaado ya ne wa ha no so ebi mo boy ho so ma hu babani okura blade ani afen twi ya wode asi dai Sumpana 3.1 wode asi dai ya wo hene bi ko bu sa da no a court share se fabosumi mienu pepe esi abrante ne da ma no se no pa nti yesre ye nuama no se de wo hene yere kan ye no ye pa mo chow mo hu abrochire fo no a mo susuma mo hompo na krobi di babia ne ha mesremo enti papa no e de 5 million abre obai se onfanto kosua bi isira na no na ye ne ya se be ma no de obai afasa akwa iso na nka se be nya ado ame na wodatie menya obone osu oja machi na wakọ na nka kọ wani a sanka nya me na mda se kotwea na meka aye sofo nka wo ko prichi waboaboa ho sofo kuma no na chocho adabi chocho ni quotation sinyina afede baka kakra na ko prichi na ya be so aguna so se nya se wo na prichi ne wo sofo ba ko no na se wo prichi kanka mabem Sumpana 3.1 aja okotena ekire ho no mu ana sofo yi ekoso ri prichi mu nti ye be ko mebu 17 num chichemu aduasansia ho no ye ko bie ho no se da be sorry nya ho ampa cho ko eti do nso chichemu du num ho no ye de hwe so se da bi anya ho a ana sofo no ote ekire no osan ma third quotation ye de hwe so se twia sofo no ote ekire so twia yeah, grade. And the quotations in Emfa. What the boss of fa? What the boss of fa? A very so chia. Or come out, so maybe to you. One way to take the general chia. I just say, what Bruce of Unia? That will team. Oh, and think about pay. Got the all kinds of chia. Also, won't permit or cock of Fabry or chia. Now, so pay. Why, yes, enti na ACBP kwa na maybe kan se papa won le betena won to so nentran na
yeah. Almost short. Short. Katacho Medasi Bebre. I say, and then for 2 semono. I started from. Yes, starting na abe piwe so na ana mama ya sema e futu sema enwa mane mu bi memo mu de papa no wa enya me so ade na madam fu bi wo so on de oba sanka uja na obenya na nka onam kuro se kronfo obekọ na nka wo oba na nka ko wi ade na ye bu ono na dwen no but ya papa yi e kwa ya ade ma aye nwanwa na sha ni pa mo no so nemo amrante futu sem kakra o de ba na ye de beko ye de be wie no mesre ye nwa ben nkasa mu no o kan word bi Sompana 3.1 obi amfantu no fo kakra ne word o wisu ye ne se eduru me bi na ne papa kra yare ye pe 2 million mesre sa ho no de mesre so on send the boniface na ni nyina no akwa ye beka so do asem amwa na dem pesa me kan nyina nse sa ba ma no kofrikwa mu no ya na no so wahwe jeans ya twetwa mu na onim se wa wie se onye very careful na ye nwa man bi so acha te se de na kateche wo kan atena ha edi sabi yankasa bogas no mu nyina o ba dodo na pesa obaji wo ba na tena ha oba no so nim se oba ma no wa buroche Canada na America na Germany unka hwe amana te ase adwuma omo ye no ususu se nya adwuma papa na enso se wo babua na etimi mabrabo no koso ne ye nya sa no man because they na Mmrantehene kan ba ya ne mema no sebe ye kasa ba ne bema to omutimi tena wo chepa emma timi tena wo chepa oh right ni kuro bi ni kuro wa won ware bi obi wa won ware bi bema can never do that emma ye timi tena wo nchesa and na so fun bi kwantimi wo mo sebe ye ko mo a kaye kwada wo mbebere ntimi ye ntimi asama no kra na meka mesi binom me we mfamatum mesi binom eti mesese katacho anasama ade aba no enye maami wote yankwa ne no hwe nipa bi ache hwa de nani atoboga so ama sebe ne wababrewa wa ya pam dada eti mesere asema enfantu ne mo na wo ka se bi ya papa no me gidi yes ono nto aso ana se one ne to aso abeboa katacho abeboa mama ahuri one ne to aso abeboa mate David se sai mami ni situation wo mu no se papa no yes se papa no wona no ba kasa rutimi yi 1 million krama wo ye so fo na ba wo na mkasa obe friends one friend no tran kam ko ye so am se wo kra na akosi no mama no okosi no ope bibi ma se je to also you want family so ku see enti de pese kan nyina ne se ye papa no se wo tie nyankopon hira no pa wo ba ma wo do ba yi o ye ne tie drum me bi no ba bi timi ye wade pa no wo ka hwe ya wo so wontie afi na kwere o nya o se papa bi one na yiri nya asem empanifo be trase aka o ba se wontie ye beka afi de ono a kofa asem no predi dwato akọ se empanifo o so wontie we me ne na da be 10 times o pa onko wo boa eye ya odi ne wode kasa edrum me bi na oba eco situation bi mi se na emema no most of the women handle jam 90% eye ne dese oba na tete apansam okay we ye papa sa eti mi da gada chaw eye futu sampa na program no eye futu sam ma wo bia eti ya papa no se office se eye ya won mesi uso ne ne oba nso nkasa because bebe okwa nda emwa emwa mela wase ne mo so won kwa se eda no papa yi be ma ne papa etie ne a efi on mo nsi wo biem oni right sa osi wa miensa nche because se be ja sa ya nya sa ja kan so nya kada ena nka kwa bi so nya de ho bagim e wo duabonu mi do nyame ba papa no nya very careful sa wa se be ma no na wo so show life ye e wo kwa bi so what ye de wo wani no wo baba tunifo because obi ho atwa ne hwedi mi ayekro eno ma na ekwa na ahweho oba sense you that the men che kura wa o sikwa wi kura o pekepa so papa no me sure say wonu obey edo no na emu ode won say wo ka say family holidays mama obey papa yan obey yan kasa mre wa no de ne kwenti no ye obey bu katacho de uni ni pia ede wo say uni na kwacha ba bibia bi suon eye kama enu ti na papa no sabi ketebo e say edai wo mo bu kwa ti papa no 5 million wa di abra mami wonim di wo onya free ba mi mu e ma ne bu ho no ma uni ni pia ede obey bi so ne ti ba bia e kan kokora na nka nwum ya ma light office kan ko
so enti papa no ye wo ye no so man wa wure mu ana kata jose wo se be bi ho ase kata church say wo wure mu ache so oba bi ho nyamye ni wo wure mu ache de do wo experience na ye ka oba bi ho a se bi kan man bi sa eno de asem bi wo ya say na madam na say ni say no so ya wa na meka se yo che ye oba bi ho kata cha uni ni pia na ni tu kwanya se bi amu ko mu kro mo yi odi wachi a ka ni munyam ana baby so ya kan sebe preduasa se mu chia mpa so ya na ekoyie e wa kwa bi so mo mi kan ko ya ni na ekoyie sa safo kasa mi enko on so ya to boase so what betimi da lande a mu ntimi lande o ko ni na mwe mu ana ko de me ka chen na se on to aso papa oba kaka ho na fe ye mi ahoma no kene cho be ma yase wo ye obi die ye a e na wo die ye wo ye obi die ye a wo die ye enti wo ma ekwa aware na wo mo nse no ma mo ebe fi a enkumafo ne ade na yetu ye ni esi wo ba no so ye ma ne nya ahoto e wo na ware ase no papa no obi a wawo no wagya ba ne kwan ono akwawale obo ne blend no eya anse no mo nya nkwada no papa no minima de kode a wo kopɛ ne fie ho efie no e waso mbegya wo ba no wo kwan paso de esefata no wo ne bema no e ne bre peye e bia na ne sikanim but yanka mo hu se mla ene edibu o mayi ye wo mla obi no obi e ware a wote ne fie enye oba ne fitin ya no okote na fie ho okay mama wala roma na ye duru ba bia be ma de 5 million asan be compensate no be pattern 5 million be ma dada no ya obey dogo no e kwa wara we no kan short comments na yanko aha be ma no wa ya ade nyame nhira ne pa ba bia wo bia do na me ni nua ba yi di nkomo ofre mawie no na ni age na me so mani age de ama no ose papa ni so ohun no ne ra wo se de no wo sitie na ohun no ama ne sunsom kola so ate minamino ho enti wo say wonye sa 5 million no won fan ko hospital na doctor fo ne nhwa de kola e ha no mo ma na drone no first kan bi nto no won say sini that dem bi na on de openi se nua ba ai o de yemfa pompo o de no kola no ho nyankopon nhira ne kese pa se edi nkan akura no wonya tema bi e de ama ababa wai fi se bra na wo kono na wo se wo mpese wo beko hwe papa panimu na wapu nkotodwe esu emre bi ababa wa bi ni kunu oba be wale no ne guy bi buy wo fra broch oba be wale no di sun ababa wa consider ye ba we ni de wan consider on we na consider to da bia consideration na kofa okrampo to da bia o consider nipa enti nipa so to da bia e wose ye dwune kwa akire bibi wo ho a ye ma consideration mlem enti enua be no wan consider ne ma bia nkwa akire na wa anya hwehwemu nso journalism no nya ya ko media school nkwa wo enafu ada romance no ama obi a recording wom bibia wom u search ne ma Google how to get a good husband ye be ma tips how to get a good wife ye be ma tips wow eti bibi wo ma ye nya hwehwemu mi ye fiti plekope en soli boom en koya de bia dache no e de wo ha be enti papa no nyame hya ne ye ka che ne say Oliver Twist always ask for more yedana ase ebi mlebiem sabe ya waso ni mu onkoso waso ni mu be ma ne de nim se sabe no wa na adwe se ababa we wa bone odene na butu no wa bone bongala edananim o twen no aso nselfo no mu hu se fie ne de abrante ne maye emeye na sade esafata wo mu ni ho right bia so mbeka sababa we won free fie wonko da wase o mu ni to be bia ring ne so wayi ring ne de wonya nja ni ntim wo de jai wonya nja no ehye no ehye ne yede awo de ehye ne yede ade ba dance di ade na na nya ade ba dance di wo mi so ni babu sa ade ba dance di abena nso yi ring ne tutu baby ade ba eh ndam no ya dwen be ma ne ba no ne na che ne chefa no ode ama no obi ma ho na ka wa no obi ba ka che se hyew ehye wan kawana min kase yitu tra bonjo yitu dem ehye no ma ne
Ensa nya dey. So so no ma so. Be ma ne ba. Be ma ne de be no ba. Be ma de be no ba. Ye be so anke sha wo. Be ba so be ware obe ya on ka say. Nana sesi ya pa de. On ka say. Onya wale. Oba ni nya wale. Ja sesi pa de. Ba me yi ka wa no. Be ma ni be kuma no. Oba kwan se sen. Hwe. Wale no de ba kuma no. Onya wale. Wale mu sha me se. Oba ni nya wale o. Be ma na si wo jai ti won ma me jai no. Tie ma me ka sam cho. Me se ka wa no. Yi sha dro mu. Ade ba na be. Ade ba na be. Yo, abaya kasa ni emi ahoma no. Nana mi bisa kakra. Asem ni si 6 months ni. Me ka sa me de ko baabi. E mo mo frɛ be ma no. O si se o kasa sa adani be sin le no. Aware ne ngui. But e free sa adani susu be sin le 26 November no. O mre me kapre. Asana kasa wa di. Se bebem so de manen shaw. De makawa ka wan de se ya. O de manen shaw. No nye wale ni. Hey, baby adodo no. Hai. Omono wa efi achia wa ware. Omono wa wale ne yire wo fi. Amanfo mutia no mo se na me pento pa. Na ensem bi okeka bia wonim ne wo ka. Na wo de o ka. Ah me wale na wale. Na wo wale na me to mo na nanu mienu. O wo na. Pia. Wo ni na wale da bai. Yo, ya da se. Mama yan konen tantam. Ya kwa homa no so. 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 Sumpa 93.1. Hello. Ahuri. Apai. Inform the day. Boko. There's the chair of your Jerusalem of Osu. Yo. The Maka, if you know. If you in 5 million buy, if you in any mile buy, I am famo. Some man in a bush of wing and 3.1. Oh, 5 million I buy on the part of 5 million I buy on Bema no obey to Dadano. And I brand 5 million some fan tokens you be son of a been told. Then the toy, Mujazubian Kake. We know there are no Bani or anything on the fear no was working. So, yet you more about Medasi. Medasi pa. Medasi why? Correct. For Abaso. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, boss. Okay, so Boko Master. 1 year. Yeah, make us a think. Oh, a shy kafra, wabre pass and a winya. Ye, hello. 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 Yes, sir. I brought the who? A hoodie. Obey the I don't know. Nande Major. Yajo. A Pumbo Cordia. Boko. With a Safari, as an inviting chair from Kubima. Major Sopa. So at your fire. Yo. A friend of Boom, because that's the bones. Mo. Nanti obey. With him, one name, on the man of my banana. Your blog with young. So, almost a animal there, she will be young one to a blog with young. And it was your dear one, you know. And when we are looking that and you have women, Bobana, abdominal idea. That's right now, I'm a soon moving. Yes, almost all move your qua now, almost so muna won't soon muyi. Oh, so muyi. Mo, yeah, Bema for the other down in Mo, upon that, them one. I want to be functioning. I want to be say next year one and said him. That's it. Them and I'm only telling one on G, although you took in with it. Let our Bema crab back. I want to grab a bone. Do you took in our bottom with it? A pony a bit at home with them. That's it. I never that. Offer for you so hello. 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 Yeah. Hello. Hello, master. Yes, sir. When you? Your friend Abraham. Hello. Abraham, what can I say? Because I'm free Kumau. Eh? Kumau. Are you by my young coy?
Obani Beman ni on a bushing of one in some who know moody. You couldn't say, oh, my, mammy. Inti, as o moji dino, a mao bano. Yo. Now, when you're in a bushing of one as now. I know better what didn't want a bema for be by one day. You feel the mao bano. Medase. Now, everything is Bema Dadano, Esa, Lady or Mefana. Medase. Hello. If I saw Mr. contributing program. When you look at everything. If I saw Mr. Tessie also, if Emmy Antonia. You, young boy. Yet yo. You. Papa, say, Obani in the ring and Tonkin. The so very in Hawa. Abuja, Sabria, Brutia, then on Casacra with Janet, with our band. I saw an idiot that could boom. Yes, one in a year that Waka, but Omaka Aquacabarimu. Never hear that. I said now, or a year or honor in the giant or Bahan or better to way, brother, and yes, what son and I could boom. Won't call a bear, Madame. Yo, Marty. A bear, Madame, about 5 million, never one in a year. I want to have bear, Madame. Medase. The only thing is something. Medase. The bear, not to be seen. Medase. Okay. Mama, young Cochman Subio. Hello. Hello. Yeah. Winnie me. Man, it is. Bob Bemedi. Yeah. Oh, say that. More. Oh, take enemy military. So now with that between. Yea, young Copai, what woman there, a rather. Can be a friend and that. Yea. Your friend, I just say. You are just a casa. Yeah, just say. Obey our Cassie. Let's say, Namina Dinadumpa. Maybe say, the so you not one side. Now, who do you move? Said the thing will say will be cool. One pet, no, ye, piano, Chaman. Catechos of Miss Capa. Yeah, as we need that. This were here in the pan, maybe be as you can home. More. Yakupon will be a hello, or Yemen. Will be a man. Now, a Meremus. About them, I want them about them away. No more Japadia. I can buy the women in one day. What was soon to me? What in? Oh, then come over to my warrior. One telefio. No more, mamma, look at you say a foot you in so some call the Chibama back on. I was one idea. Medawasi. One idea. No mistake. Okay. Hello. Hello, I'm not a Majubi. Major Subio. Pabo Suna Masabano. Okay. And the American is a man no only Kawan finish. Yo. Because the Americans are the same. So, yet, penny or better now when you may a church and sending my in ATBA. And can see the same car, almost patches a bishop for no cry in our dear no fee. There's a winner warrior over the Ubi don't want to say, oh, Tanasa, you. Dabida. Make on the chairman, you have the big catchiano, a ram out on shoe, could from my doing Quantano. Yaman come home. Punyaban pa. I'm in your papa, and also your points. Hello. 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 Aha, good evening. Good evening. To say. Nabiad Mmrantehene in Pacho, Hamway. What is an Acasafrine? Pacha Fema Tamacasafia Sound. Yanko. Mmrantehene, Papa, no, the 500 to the Sabre, Mamma, and Mission. Mo. Na Mmrantehene, would they do a church at a car? Now, which may be BI, you know, a better for. And Tanzo. Adahoma, and the game, the Pacho. Papa no better 500 cities. No, come on, no better form and you didn't have. I'm a 4 bay. Because obey Bema Baku would in a Chidamwa, then the Cassan in Accra, some minute, but you don't see Cassan in your town or bad or crazy Cassa. Mmrantehene.
ring green so channel no see for my some gat and that for when you ring green too. Omono me support pa omono me na me am fra me say asu ha so for no. They say me support pa ring green when you to mo gat and that for mo na yo tunu ba bi na ho me. Ya da wase pa we abusafo enchekra be ya power we ya to ne ya power for atoso sompa 93.1 Asem Empe Nipa dwumadie ana masogu so da so aso awo sompa TV anete wan yopo okay mama yes anko ahoma no so na obi abaso da hello obi ye oka ei woka wodie nyina na wotete oka res ni nyina ma bi ede de ma ka for metimeka la na ede de oka me akebe no oba wa fa siwadi na original Nigerian ni de be de contractor papa ku fidan bodu oba no so for me ma sera na we na promise international ku gafe so che amwate ba se de ensemble wa yodi asuti ni de ni fem e ma ni wa brew papa so mo abuche fon de brew wa u do ba ni si ha se bi nkuma fo ko am go mi di oba yakini nka ho nka wo ni se wa nko gbe ma ko to nso bi ano ana wa nko gbe an ko twa ho kakra bi ni ebi oba na o kempra ba ma ni o ti ni atrasi wa se da da je nya wo ko ya wa kwa ware se bi mpre bi asa ni de me se so fa na me no wa bre na o so anya bi da be onyanya bi kawa no on se mesika se on fama onni nsesi an fama mama mi o mo samwa mema on se mema o jesi ka no fa de ti be din kan ka so ni fa se boto ki fe bi se ho ana jesu ano ofa so de mi jiri 3.1 ofa yeah yes ka no on se na boto ki fe bi se ni sa o ba no fa mo mo samu se bi o fa se mo ade na wo pe ring no kam se mpanto ho ma ofa ya mo na se dada ya mo oje mami ntia me do papa do basha why yo wate ofa that's it hello yeah I feel me see the free to cover. Sompana 3.1 Sokobai. Ayo yanko. The Obani and the Enyokra, which are Kuya Panacho, or Powacho, still so in the Oko Fugu for. When you ring it into the organization is that they send me 5 million man. On some Penco for Uncle Teddy, one about the Shao one. And I must say, bye bye. Yo. Hello. Okay. Hello. Yeah. Ana pia. Ayo mama kwesi eni. Ya ngasa me na openyi ko dwene no agwa abraka so afi nchia wo mama ena nyumere. Ayo. So no pa na ho so bia wo ni be para so kakra na me do din bia a wo be kai no. Na ho ani. Ana kwesi ni yo ka se fia choma kachimo. Yo yankwai. Ana wadawo ma oba na ka wane de o ma nse no ma wo yi ansa because our arena I think you could jump in your phone no musan ko jina yankopon o tanim o ken se mpanyifo betena se egu awale na kransa na wayi afrinensha ya papa no so dis kana bra no so nyami sira no yo on go so na dai ansa na bia egu awale na akofa na de se de emra no tete era mashi yes sir that was pa abusan for mama yes hu de yo ofrefo twato we wurem ti yo wate ahwe ti mama yentoa enjumadi no so hello yeah hello yes how I Sompana 3.1 Badu hello yeah hello yankoi yes sir good evening if I took flying on the best of the camera so chairman again wo hokai
Okay. Not Obama was wrong. One say a crack and ma. Yet you. Hello. Yet you, what are Yes, sir. But you know that the experiment I did, the wife piece to be VIP at the home. You know about Obama, the chip up and more the pouch, will be flat with every chair again. Every chair again. Never will near tea and what we say, with Papa watches in the near in the months and not dream down. Papa, no company is on looking at you enjoy. I lose on my Pamona. Okay. Sumpana 3.1. I do that, man. Meda wase pa. Okay. Offer na wane me edi nkomo. In fact, dodo no afwa omono asamwa so obey onto ringen to twere baby kura na obi peno a wonware. 21st century Yeda wase. Yo abaya next week here obate Asem pa titi amam pam hansa. Yeah, I was for encheri bia some few days ago and Mmrantehene be or the bed die has were addicted to drugs. Tramo. Nene akeke ka ho o say cocaine there onimnom hunhua bi. Na okana kosem no kaka na chese to bi an wasi gina se magyan osi gina se wagyan so a enye ye ne gina ne watu agu koswa na wode bedaye ama yetutu no fo a radio so danchan ya yesane isi afitiem akasa che no Mmrantehene no wasaba na sese de there has been some changes and there may be asesa badwafo ni de mekan and there may be asesa kakra e wa Mmrantehene abrabu na mo ni amane na yentie se okofie no what is happening edien e na ekoso e wo fie bema ye mo akwaba asesai by the grace of God, me hoye pass e bon resabobano. Yo. Yan cry to yan say wasa ko get to hubiu. Men kase bia wako hunya bibia na wako no bibi mu me get to wata ko bi say wo free hani na such that no adawso. Akwa fa so yi adwuma no ya na ehu anwa pa masa get to ya na asan ko edai. Sumpana 3.1. Opinion odi enye boni bia so afase meja bet kakra na akokode num so nya se nu boni ndie opeso janya opiti preocupa na wati meja bet me call the of all of a sudden no me call bet me nyede me num ne sa me sinum no ose wako get to ho sa de America no ne onko enkonum no bane no bio onom ne se sakane no okay so obi nom sa pi na ko wote so de ananka menim se obi jai o miemu de ada se wontumi nyai ambani for ye nyina yetimi hu se be mai senka o jai no bane no a ka wa Mmrantehene pa o ko ya Mmrantehene papa masa de na ma wo sa ko ho kakra na ekom ani bere ana se sei kana ye moa Ninja ejuma samsu am jobless de me badin ka be kan semini ejuma no ntine ehwa na bibi chose ko sede be ya bishia na mfona odidi nkomo na onya rechichire wo hyedem sa na
Enti wona onum no bone no wo me yate ase se obia eni adwumaye pina ni adwumaye bebre na ni adwumaye especially the girls no omuni adwumaye na mema nyina so bi ni adwumaye omo wo adwumaye pai de oton no bone no ntiyeden kan enye adwuma papa bia ya nkam bisi opade honye bia wasi ni pet on ma ton no bone ne mamo no o man kasa so num no bone ne bi ya munum bi ya no mo wo gato ho num bi wo gato ho exactly so sabe pepe na rom de si bibi wo ho ana o mo so o mo ni skate se mo a oh de kakra o mo because ebi ne ho ntimi nton o discount ko akofa ba be ton ti bi ne ho gato ho ya na mo da ho ma de chi oh actually obi akonu fi gato no ho adea na mo jeje danka ma ti bibi te sa se mutua gato no ka fada pacho entesa muni gato ona yo gato na de gato na so on a ton ade na mai de woto bia gato no wono yeah okay hey ha I'm a temper, I'm a tinu madrian, me, I'm a tene who say your mindset. Sampana 3.1. O mindset. Would think it is obejina, father. Me donya me so bejai. Na san kete so na di kete when you see na wunyansi. Me see and me see so. Me see father. Think it pa. It's same number 50 degrees sir. It's same me tin 100 degrees Celsius. Because na shoe cry na who cry na as a busy by all of a sudden no me young mindset no me talish ni bibi am assistant enti se obi wadwuma na o ma wadwuma se bi asebe enya do a mesra me kan obaye cleaner wo baye father o ka se me mla 5 o'clock or me ba 4 o'clock. It means that what me business is yeah. Yes. Abagafo na yetiefo madaroma. Mama memfa asem mamo na emobo ho kakra. Ebi se sa nubone num eye honhom mu asem. Eye forces na yesa. Ebi se eye nipa na adwene. Ana manoko num nubone enye forces bia nye beye bia na ema obi koye sade no ebi so se aye woni pa no adwene ono ana adwene dia se ne nka osi gina ese meja ya na nka wonyaye na enye na adwene ti ena bibi pushi no esan ede ekọ ho asemi mama ye hwe na fe abranti wo se wo padwuma ye obi ma na adwuma nye titi na anoda ho a kekansem ensa so da ho kwa bonsa me na adwuma ye Sampana 3.1. Omono gacho me da se gacho forces ana se ni panadwene yentimi nya ba akoso ebi ye forces ebi zo ni panadwene bi ya ebu ye toma na ewo ho de bia makase ye program ye du me bia ye nya ye ho se bibi ni wiase bibi wo wiase cause yetimi gina akase obi di nkwase asem na emom ye woni pa bia wotimi ebodu ama nipa ni wu a ondo ne target ne so onde de bia no ade ye ensamfon no odi achi se ompe bo wan say dey wa se fadua ne bra na me monti that means bibi wo wiase katacho ye nwa be mai wote ne nsem onkeka no ma bi because ye hu bi pen already motive na say na dwen ode ba nyina so opaduma eye atedu me bia yenim obi a na wo sa situation yo mu a obi hu ne mabo epaduma ma no last minute o say nuntu ne koy ani esini pie sami ankasa ababa obi obetena reso so fi central region we JSS no pesika atwa so enti so we management nyame na me fa sanko on ko just on ko store last minute
odi see me some kasa na dwo bre na oba na wode ne bag okuta bag anadwo bi okuta fiewura so me bi na ne kwa e kwa wode ofa so etimi de on na te yi de o keka no me madwen ne nhia sase baby a ukoye na ukoye sa de no wa betra adicate abetra fidie so se onye biem enka hokra mpo de enya nka mvancha hokra amrate se wonu obi num nsa ana na obi ya de no gya ne ya etu wo mu anu omo ye no se wo kono mo nso wasesa akwa bi omba influence obi amwasa ba wo bebem unless wo sinkete we ye mfa nkoba dum ni adai o mu se ho but eno wo tienti ne ya advice no so obeye nwudi a onye nwu se de wiase akono sa branti obi wo pepa ena ne wiase nte se first no se ne first na branti ogitum se ka branti go bi abefa ne kwada dada na nso ehun bi penti ana bo aserewa ojeje ne ba no yi nani ato nchen de yempanifo se amfo na kyerɛ dan ne nto aso se wonu anka se si nkete se me se mintimi enum nsa bia menye no ma bia mate ye ne tentimi mfa no ma bi ntudwa wa ne no ma bi ayeye but onye obi na ka che se ye nyai 3.1 edrume bi ye ne si nkete se moaye ne ye jai omo kata jo what dey land answer na and the person me ka che me nwe se already situation wa mu se ne oba aye no any first no no anche kenwe difference be na ba minim so per life nyankopon de no ma bebre adom ohun ofe wasa ko school ni mu ma ete brofo etikade be na aka ya kai kakra bi ena oba hanum na opie no okoba obi busam say na brand oye adwuma wana on say de na oye no nya adwuma obeye pa opie no okoba reception obi man adwuma na adwuma fi ene so enu ti na obi man adwuma na mi tu no fo say mo ma ye no ho krokwa dadwon because Mmrantehe ye ne tie say enso ye bo ho ban we ho ye ampa obi betima ka say Mmrantehe ti te sade obi yakofa ne ba ya okotran store ya no ya no wotwe emu kogu obi store enu kwa sa okwa de wahia mpre no nipa mi enu bebre 9 times adwuma Mmrantehe ye no ayi ne store nipa wafa wo mu nyina di ne hwambo nanso omo ba no no mo ye odwan be kodu mre bi no odwan no ho ne ye ye na ofa wo mo so nipa no wo mobo se de be ya ono so benya kakra but oba ya no wonu mo mpese onya sika cha Mmrantehe asem ne kodu du court ne ade ade wasi make so honko show the person you catch a brand here man ase say afidication so obetra so ampa ebi obi betima ka obi akoma Mmrantehe say Mmrantehe nti ye be fa no na wa ye adwuma o say adwuma no opa adwuma de eye ye ni mo bi so o ye adwuma so ase oje adwuma no wo say akọ gato kwheba eno so wo na sa no ma no omo no edu mre bi na sika ni wo mo a e na ya na atam sika wo a na ode ni sha bom so obere na so obeja ya onya na get ho no kra no on step wo kra na de akoni mu na mfiri ni mu me da advice na me de man me nka se we baye da ye no ana wa na me de me tu no fo se wo so opadwuma o ma na dwen si ni pi na get ho no e na me twe ne se first no first is me twe ne se first no masa nkete ena da na da yi e botwa me da wase o mo no se de Mmrantehe yi kan ye no kra de a e de se de obi gu ma so bebre na ye tunufo ano so ne de me ne oba ba ko penalty ho let's say we do stage a o jaye onum jot no full packet ana ya tunufo ano so ne de me no better ke omo kra omo efia ho do aye ne du efia na ana say charity homes no no kwasim ni ye mo no kakra ne yetete so akosi safe de anya sa sese wo break ni se wo nya na meminim dodo a wonnom wanya kɔ gato ho no pa de ye nim ro baggage bi aboro fe ha ye de geje hu sese no nom se no kure se wate so pa ba fom de a ene wo ba ha se be na wotwe ne kaka be 10 days ni ene 10 days to come no we ogidie se obejai kura nti ane de wono ane nche on se Mmrantehe se ohwe a wo mo no ya na ye de ne kura se ma miti bebre take o take ne chena o ya ho hwe nye me na da bi obeba bia me busa se wakɔ ho ebi o se da bi o nso o se aja na no kura ba ono aka se me ba yi me hwe na me kɔtwe ba ko o na me de me pese me chen ne se wonim life wo mo yesa no unhu mo anu wo o mo mpa dwale o mo mpa we na oba ye no we na me busa se on hwe time na o de wo get wo no eni nei
hwade bi ho no Mmrantehene du mebi na wankasa kwa wo sha atale a na obi ankafo a utimu se na dem yankasa makanfo me dress ye fe masa wo ba ye ushu ehyew se obi anka njo so onya adwuma wa ka ayi ye da ye komi na woni bi the way I wusi koba ni ade obi ahu a obi nkasa sebe dwi kra ni me no eti wankasa fatu ho fo se de mababa bi a mesi me pese na obi wo kan Mmrantehene oni Mmrantehene se ade we a kan na bobo minim se papa oti we se onya Mmrantehene ya obefa no nanso ahun bi penti ama obehye kakra so sa na obi a woti enso no wonim onya nkobeye eti ye besre wankasa no ma ho mre bi e wo mse edent se de kan na brochefo no mo dai no wo do mo dam o wo nya bi nkontie mo nkakra wo de wonnam ye no na di nkomontie de ba advice o se nkakra ne me ko gato masa wo betwa de pepepe de no watwa de pepe ko me da wase so for bremo na namdasi na omo kase wi no landia omayen kase bi anse wasa ba ansa no waje yetam masa program ne ye toma wa se woni madwuma wonsuo broni me ma 5 minutes kwa na 1 hour seconds kwa na faka wasem na ja bias na ye no ka wasem e bia ko fa ho sa ba na Friday yo na namdasi ye kan na Mmrantehene be na me kase bia ni maame wotete ni maame pa o kase last week o kan tina nim se bia ka eso tie ne ko de ni maame kura beba ma ni maame mom aba bedi ni ho adanse na maame ya no get ho da bi so okofia okwa no yo ti se ha no so ati ofia ha no so ati ofia ka obai ne se onti obai se ni maame nim ana ona ye mba te ni maame ye nton samfre ni maame eti kam se bia ka ni maame bedi akiri ana adwuma so o ka no wona on pa adwuma ye se o pa adwuma ye kura obetima chichi shobolo ana kinki obeton anya sika be masa ona ne maya ne ton ana be ma ruma ene diemu sa sama ye kan obadwini se ye just ayi keke snacks ne lunch ne no mo package sa Mmrantehene wait wo pa na wada ruma wode kinki agu rubber bottle mu achechere o man capital oh masa mami kama sa o kasa man kasa o kasa wana wa ye kasa 5 minutes man capital betima man capital anansese mogro una be kache se man capital anansese ma tu mogro and Friday mami kasa mcho betima man capital anansese mogro eti man capital opa wonye na adwen se de make obeti wa ye asebe na kansa no 10 million na mitim fama Mmrantehene to bu ase na ofake me awode na me so beta na wusu ye chere se adwuma e wo ho se wadwen we na anyi wadwen se obe ye adwuma obua me ye yimedi me ye shumika mato kenke maton abele ansade ye nyina de koye ne mabedum pempenso na to ne me ti radio so nyina me twi taxi na jo me boa me kan so obe so ndina na papa wadawruma ye wadwen se de usika no mo wadwen ye stable ubetimi aboa ho just 10 series ko betim na ye bibia na yi sofo on paibo mo betimi aboa no na so Bible say so wo ye wadwen se obetum ho so besu nyame a nyame na de behwe wo onye na adwen ye paibo no eye adwen a obesisa no na ye nyina no yakọ wiase pan o ye nyina no ho na ye trini ni fini mo frabrim oh masa mami kama sem na sudum le bi no ye nyina de ho si wo me ka sem na bi etwum ache me nkura brem ye kwa yie be kwai ye kwa yie o na eje wo sin sanfu mi nim no kopa bi kama nana me na mi ti date me be sha nkure ma bren so wo mu abra mi nim enti de ye kan se wo ye wadwen ya wo betima ko wanim ubetima tonkate se wugina watch atade we na de gina ka ho ochinchi wie ade nkate agum bra wan sidi adwena me kire wo no bra wan sidi wo kiki bra wan sidi o na no me de pa no ba na me to na me nkofo be se me ti me na me pa no ka ma na sa 3.1 me ka ti no pano ya menye na advertise o de kasa asem na ya eti masere e pa uche we biri na wadwen nyese obua wo kra na onipadua enye obi na be hyew ade nwosra be wura utirim de babra be wura wadwum se hiri papa meto afiri mu
one kasa tu firi mu ne ko wanim se me baabi amaduro yi afi de mpese me ye baby so wo ye what so baby bia so for why there na nim say na waje down for so be no de nka we kura de nka ye koko kura o so the way they compare down for no dia ka we de nka easy na we wanyale o ana na me ka say bodam for no wanyale ba we wanyale na we ye den wanyale e den akono nana esa akono betime tu na fusa na de ko wure me boa na mfosem ni nyina mpa ye betime manager o de bi nana wadawroma bo ho so na nyame abo so wadawroma eya namfo o twinu mfi namfo di atwam na yenko yenim we ne de wo hwa anya honhom bia no bi dabi yo me da on twinu mfi namfo nim na on satisfy baby ene ko ke fo crowd ke get asamre yo akofo be jeans ejina ho brawo udo no to agu so brawo tense dispe enkasa kra e papa adaba choba ko de guru tina na wonye bibi onyaja yo ahe bemna yanko Why yeah, forces on us with the oh na we anya forces we anya forces kra na ya by phone na ya na mo pe mo ho asem a sometimes ya de name ya na ya bibia so wo mo kwa kubonsam ba chonya na kwa kubonsam abi me de kwaku me ka bonsam anya nkopon ni aha kan jana me de kwaku eza kwaku bia de bonsam nti on na me ka no ho asem on say abri bia no adeboni bi ebesi bia no yesi aye bonsam ebrebi story bi ono obi blame ni say bonsam na aye e do fa dance e na bibi say siye say nyankopon de be so ne hwe oya was bonsam kro ya na say madansi ni entinya bibia na eye bonsam anase bibia na ye de be hye ahonhom ne abaifo sa na e ma no ebi wo ho a omutimi ye de omutimi ya ma ne broso ba nya bibia tikada chawa daroma omutimi ya ma ne broso ba nya bibia de bi wo ho a nipa eye wan kasa wa adwene de wa adwene ye wo se ebe ye ho ama wo no eno e na be ye ho ama wo bible class ka papa e fa ma wo ho ade bi a wo de wano bebie wano aka se enye ho no e na be ye ho ama wo ena sa enubone numui no me hu ne sa ya adwen sa woka se wunya biemu a na wusin keta e ya ade a wunya biem na so no minim se enya mresa ebia ne so mo se wanya bia no ma na tekio se den da che waye mo so te se akokọ bi apota akokọ a awoble mo ho ogina bosuo mu no wa mo ne ho sa no e ya na nya easy obu wo mutimi titi wo mo ho sa te se bi de nkokọdwe bi e da ewu ewi wo mu esan se wonya se ndro ni bi nko ni pedua mu nte no se be ye obenya ahoto nte no na wa se ti su biem na wa kodum bi but mo na wo ye no so no wa bla bon na wo se nte no eye animia ne ahohyeso ana wo sa wo hye ho so se bia obi ye nkwa ma me ye bo a me ye me nkwan wa wo betwam wa ase no matimi se nkwan no ebe wura pampa ne be wura wo hwinim ewura wo hwinim nso bia wo benya bibi wo mu se bia ewo ana se bia bibi be ebe bo sa na wo so beba be fa ba bia me ye nkwan na se ade ne be wura get ho na wo kona ho e de no bone ne wo na wo sore na wo si o e de me ko ho na ma nom ne nkakra de a minim say sometimes bibi say sia ya na onu mu hia counselors katacho wada ro madwuma ya ye afutuo ni ade no abi na ye no wa ase no mi anopa mi hu no na mi hu ni pakora wie ya kora na mi hu say wo no kora mpo ne gina ho no eti so no wo si gina ye si nkete say ade no begyae a wo begyae bibia no eya nkakra ena ye sese bibi sha wo so sa na enye sa wo bekọ get on kwa na ye solution pe bibi na ye exercise kura na se bo bi a obetimi akwa taking etimi ncho abla why busy na wo ye sada adwuma na wo se wo pe no eye be ma de wo si so a wo sa wo ye adwuma ye hwe se bi a obi be boa no na wanya adwuma na so no se de na menu omo no ka no ma wanya ekro de dwon mo wanya ye na mo ka ne se simpapa nyi ayo simpapa ni o ma ye media ni mu
see abeka internet bi obi de ehumobra na asem nantie ho do na wa ma ubi eche no ama ya ye di animu anase panyin na wodi wanim sebi wakoye simpa panyin mo onye sa wonsi na adwi se abrabo na wo bo no wonya no tote niama wese nyina no e ya akwansidie nte wose opekwan pa obefa so no wayi akwansidie no e de afiri wo se de be obenya abrabo pa nti wo mo kosa atebie ni mo no e ya adwen ebi wo anya bonsam ebi wo anya sprenya huhum bia na e ha wonti no wo mo hwe na wo mu nsi wo mu etiri mu wo mu mpini wo mu tiri mu wo mu nsi gina ye se ade we sei enya ade a meye biem sa wo ye ne sa na wo pe bibi ye kan wa minim se adwuma no nyam kopon be boa me na nya bi onya bi a misusu se no be boa no ama se wo kɔ geto ni ade no so no eno so to atwa kete mpa cho me da ase no so me da was sofo anka bo modern na Mmrantehene kotena oh yeah Sumpana 3.1. Meso, he, sofo, moye pano ofio. Ubetimi am Mmrantehene. Pano ni hia more hands. So the mete no. David. Kade de na man ho. Sa. Mo kaka, me say pano no. Hia more hands. What the uncle Yamra on found conflict in the war. Oh, so for why are DB my MF? But then you know, the Obana about them, no castle, or in Panama, baby, I'm not. Aha, Manon Cotton, who be one o'clock, so if you were, she had a banaso on your bassa. Why? To call you next week. Why? Mama ya so mo no so abere mama na mesue mo no mama ya dwuma bre na maso family we there na mesue ah there you lemu aka say inoma bi say dey buy you want to because you were bambo you were so food di achi nti that na madaroma nti da dwena ho ma me why broni asem o kan ya was say you can force a donkey or a horse to a river but you cannot force it to drink ade bi wo ho a adwene no and wasa wo hu say ye de bi e bepe adwuma krampa ye dey ama na so bi bedom no ama ni bi but the first say wo kwa ye adwuma no ye wo binum a wo no mu ye adwuma pa so no wo mu se twa mo ho konom se enu bone no na make ye wo bi wo ho awia wo adwuma mu no otimi kɔ no akɔ hye e wo be bo ko hye baabi bibia ati enye se bi a adwuma no kɔ ye wo adwene ye for so say yes say ya na say ya kopa adwuma ma na say kopa adwuma eno na be me wagya mo ofo sa adwene nhye say wonya bi e beboa no eso ontimi nya wa bla wonsi na adwen pise wo begya masa gato ho ya na ntokwasi ho tokwa de bi so pa mentime ho ase ni ade ade e wo ho pa ndi e true na munya ntokwa ba ho a na solve problem no mamo okay geto na nitimi solve ono de obema oye ho oye osun akra o se muja ntokwa no otimi sa ka se mensi obi o aha otimi pam obi sa ensi obi o na za mo amokuno ko otimi pam mo firi honum ti won so honum no muntimi influence ntokwa no mbejai ntokwa de na bi o pa cause get to hot na ya na moneje ho ana se adene tekini na chimo na mokope bia no get to hot no comfortable. Do you feel comfortable at comfortable at the get to we places? Don't feel comfortable. 90% of the people there no we don't feel comfortable there because we want ma santo kwani ade ade ni nyina ompe beto ba wa hu ene ma bia enso chese instant fatano obi ko na se ko na won to hwea itimi epamo seko so ko na ko to hwe ko tena ho ajas do kakra ni ado because e bia de ne to no wansi de na tu si de kura na obi time dom wato bia ma nti hone de sana metime se uko with empty hands across still somebody will enjoy pass. Yeah, somebody will give you a pass. Pass it in the say or trying what the amount. That's it. That's also it's very bad.
I also see on your door. Mmrantehene no man ebro no de dodo na nwado wom. Apetition says also be no ma. Ubenyu obi obeto ama opa. Apetition. Say ne boy APC ni ma de ade ne fofofo. Enti no de nwado wom. Say o say obi de obaboa mo say de edos no. Hwe. Say Mmrantehene me ka say wonim nsanom na wugyae a. Wona mfo no fofofo. No asay. O say. Obi no ma petese no asay. Oh say bibia na kwan wo. Obi betuma no petition no aye bass obi betuma overdose na man say so enti babia sa no man won de de na me na yete abrante function na dwemu say yete na nka boso me beso ana tofia kwa be mai 500 million obi a o da yanke pe edwuma bi a ye ne ye kra ete no ye ntimi nka say ye ho toye sa enti yesi o sinkete kataje. Okay. Sinkete. Before mama yenye nyame so ade kakra. Mama wadaroma me pesa me bisa abranti a obi a text message say wonim ne pana na nse wo hu say wo so kube wo ayima wo ton yampa. Oh, no kure. Me kube no se ni nyina ye capital sem. Ise minya tunle se meto kube aton anya so fa so bi. Ababa wa bi dia ba se wonim ne pa. Basta kube na wo koton no. Sikana de ko fa particular no ene wo. Nka me de me na ohun no ho ache kakra na nsen na chese na nsen de won tan ko me ba ne de opese o giant ye mo anu ampani for mesre e wo radi demo mama ya ma ampani for kwa o mtete ye ketua so kakra kakra mo sumi asu ye mfama no e wo nyankopon dim mesrem ade sede So 93.1. Say me phone line bia na obi ba bo. Oh, masa phone line be the chance me no tie ya me dey atwa to ani. Me phone line. Ade me dey asem ya to ani ma you comfort kwa dey was teacher so from myself. Me so na me phone line e tie dia man for ba. Ansa na wa man wa. Na me mu na phone line no be for so. Wa ne dey Mmrantehene wa ni sua say ne adoye dey. Sabe ye tie ye program ye ya adoya. Ana me senti. Mpanimfo tete ya katua so kakra fama na this month. Ne say. Na bi katachaw. Chese ya dwuna ho nenti no. De ye pese kan say ye mie phone line me ne kakra bia na obi kra no. Mama yenko ahoma no so. Mama yenko ahoma no so. E bia na obi wadwuma bi e de bebo no na bi. Hello. The great man 88. You sabi me well. God bless you wherever you are. Thank you. Majwa ni midiwa drobosan. Majwa the great Majwa. Ha! Mafika osofo le omono. Me da se. Let's wait. Yeah. Mr. for say. Omono ni osofo entokwa no. Enya real. Enkrofo bia fa na personal say eye real entokwa no omo. To bia na ni biri abam de. Oh, enya real. Ni amini say enya real. Ayo. Ya na. Ya agro na ya omudi wine. Ya na buga bam. Nya botre wine. Anya sa agro na nya de. Na media me fo ade wo kan so marketia na fi bosumi sa end query na try test ye fashion nti e be stress osofo ne omono ne nanayire eni ketecho be ma me fo ade wo kan so na second case here ba ye ni ma mi di be ma na kotna abotira ojojo ye nua be ye ne sa ya be stress be ma na odi nka na mo ne to brand 500 cedis no obi na to ni so wase ni kuno da de sa wa me na ofofo ba ye no ade a o ye ne mani nyi ho kra nta be ma no se na ni joba no ho ya be stress no ka kofa de o enye de ye aha so proba na wonye de on sana fa no na wari we die aware fo kan we die ka wari bu asasi su kwa na wuye kwa kampa so wo so enti be ma no omo no ni so bua ai o be 300 kwa na nya bad sa 300 Ghana cedis business no why 300 Ghana cedis ai na jiji wi awu de sene ba be so da roma sa mi wudi amon budget na oh na so hu se ka ba be so no a ye de beka ho mate ba ho why ke so ma na fia ye kan se won tie o wo suma man from yo tie u program ni papa me da wase yo we saw so hello
Hello. Yeah. Wineme. I mean, papa. Oh, you know, nothing, Mario. Oh, now can I mean your banner? Would you want to soon Kakranga? I'm not sure about the Somo Kakra. So, I tell you about even I'm cast about. I never beg you, but then in that Sopo Castle Bergen. Yo. Let's make a club about the social media boring and to be no cry. In the 500 the crowdman who be Martin. Hello. That's for Pierre. That's for my dry can and the old kind. Say, I to my picture and so no moment near no for one of the show the dopa. I am from Mamma. Now, I made them a boaka. In Yawafa. Well, you can send the open again. I mean, and I say, oh, radio station for ya. Tofiakwa. And now be a program beside until you got time and prayer. You walk. I can the boy branching no for one and twice of my. That was a pa, yeah. Asma Kano, you mean say a boy. Hello. Yeah, Yanko. Good evening. Good evening. What do you say? I'm to make a first and Hey, Asanko. I want to say. Now, also get to boys in the bill. Some petty in the one. Hello. Drug addicted people no be ho. I reported there be. What do you be a no bonne was Sanko? Hey, baby, Mmrantehene, baby. I think was a severe. Yeah, my junkie, who are not stressed for. Joe. Guy Indian, like a determination. When you see when you say, a day or Simijaya or Soja, or Betty Medase. When I determine to be Jay or Betty Major, and my business, I can say, and come mobile money number be, and come we are contribution Kakebe Benabia, Nanka, Madia Man or Honoma, Nanki, and we say, Bia, machine event. The next time, Okono could be said in the Muna, no more so Mangasano, 1 year ready so by one. My lesson, and man about to be no so on poor bar, and we know poor bar, you bonus a ban in general case, lay or Honoma, Raman or any Honoma. Also on poor boat. Then that me feeling a cafe, I'm a man or tackers of honor, on the baby, I'm attacking or attacking a pen in that's it. No, I'll say, no, but. Na to do bia na twede ya nwan ya ba mu me da se ye mama yen fa number bi ntudwa na afrefo no se kakra wenya bia 10 cities kura wo de fafa ho na hello ma me fa number no ra yen fa numbers na number for ba ko pe na we me the 0243 58 BM 78 0243 58 78 0243 58 another 58 78 na be ma me what ase si nya kakra mawo nese wa amfa anya dwuma nese wo de sakwa e ba baje ya de ane de ye ba baje pa hwe ye ni bedi abedi akuranye ni wo de ye kakra se kube no kura na kube capital de nyi hu bia sa mejidi se unya 3 million 4 million kura betimi a start kube me bwana yo nti yenya maw pa na nesta bete se yenya iskar maw ni nyina wasa ko gato hono mo ya baba ji sika na dia asem de
ana ko jeni sanye no okay abusan for yadamase baby e dia beduro no number na e dia to dwa no a wo de send fa so ye be bo din na ya kire bio comfort na beba bio comfort anya beba e din bio ninya pie nko ade a na ohun se nyema nyina atoto yi nti ya kramo yadamase nyankopon pa adwada obesa atenka yo nti wadaroma omesha da ba bekia o medas omra meche gatacho menua odimachi mienu frinkran wo hwe no akra na na oba ye nso no wo hwe fe na japuku samri ono so aba wo fie wo hwe me aja o akra na ono wa brochire no ono no do wa brochire nko uma mi wuye de no ono wo sakete no ono na wo Canada no ono no ono de machi ma me nsa no yo amenya bandwa sha ya ni pe dabi onya banwa oya de obi wo kura wontimi nyinu se de wadu no dabi mama basu bi omo abaso ameso mechi amese Agnes enim Jobey we counselor wo Kumasi Technical University nyame ya adom adadwoada Target Young Foundation dwumede na yedi no ye beba beso asinti enkwada ne nyina no ye to nsa afro momumra na ye nche nyame asem apomudin hwehwemu ne ade agodie no ese de wo abedi fresh ye bebo abaso nti no nyakopon hira mpanyimfo se wo mudi dwumede we senso ahye so yadamase ade bia wa hase bia wa wi enti ye de dwumede na se adwoada obo ade pa mo beti enka bayi